ema ketesia no afrimu afoforo bi eka ho ena awie yi matena se ede beso mo seprem to bre kasebo ye ka mo se kasebo enimu adaroma ena aso yasene Vitamin kekutiemu, vitamin kwasi aduane ankasa, ene wo pano dia benuma potassium, calcium, omega 3, and fatty acid ewom dia. Vitamin kana mekamfo ede amao. Vitamin ba Ghana emfie duonu enie. Ghana for diatum wo biya se eye. Enam enuane nu ahodoa ahyemu ma se be. Vitamin ekuta fatty acid, omega 3, protein, calcium, and afe ahodoa no enyina ahyehye mu emma. Your vitamin suyamok, vitamin choco, vitamin banana and afe vitamin strawberry ye de ankase Ghana enkoko ni ekwadru no enti vitamin de wonoma eme wo papa akwada sha ase si wodidi a fa vitamin eka na duane ho ba bia tonto anu de wo Ghana ha bia mesre kwa wo so pa no de na otaka famia ba ho davru no wonsa ebeka bi Perfect Star Production we a perfect series basic schools assessment competition 2024 nyame eya doma 12 September ewo nat hall ena dwumadie no ebehyehyɛ so school sama pass audition nyina monsha nenso emaye anopa no nkoro pepepe na mpaifo atena se ede agudie no ahyehyɛ so na sa dwumadie yi media partners no Star Plus TV Nyansaport TV Otek FM Time FM ena fe Ash FM na mekamfo perfect series edi amabatan bia emofra no abie school ye kwakoto nkrata me pacho textbooks na wo kwakoto no e wo se ye de naka ene GS agiatum na wo ankwankoto eno na akoto fofora e kampre nu ena wabo perfect series books no ene mofra no esua pa BC nkoda no wo mutro wo mani agesesanse perfect de ye de burofo mu da ho ne ye de atworo enti akoda ne kenka wote ase ye English language award our people history of Ghana RME, computing, creative arts, science, maths, ehun krata nyina enu achi no exercise books, pens, enafe, math set, drawing board, sketch pad, jesa disua ho niema ni nyina perfect series ena wokwa wonsa ebeka bi asem dene say enei no school ne bia na mo wosirem anase mo wo babia mo ne emuwa mo pese ye de emane mo a mo ne ye keka wi a duduo bia mo hia bia ye de be mane ema monsa aka perfect series echi kwan Kumase ye wo Putoja station ho a enkada so my first stop ena ye wo enti mo wo flamante mo ene nkran no ema mo ha mo emma Kumase mo nko eye danso my first stop wo no ye nkrabata na wo no na munko two textbooks no emfi ho no mo perfect series e was 0243 299 938 0540 755 465 so perfect series adaroma ne vitamin knaso yasene a ye de promto breka siegbe eba besom edi amegeso afihima ama afiye afeka siebo ne nkyeremu enie Asem Beba Dabi na asem enyaba we eye nkwanhia ya petepa ena abrantie a wono eco school university kro won final year wo hwe ni mfie no a na se mfie no enkwani mu kura be se mfie aduonu ni nyina efa se ye de kro no ato no so ema ene entokwa bi chegire chakoso wo bantma ya wo abrantie sikan atumi akuni ya na wa bra yete asem no na yekopie mu no na kire se nkire mu nyina ene se abrantie a wono ewo school ni esikan eku no sa abrantie no se bisa mpayin manimu a wo yetwa police e de ma hya woni ba bi ono ewo bantma ho no mo yenimsi ya no wo mo ba sa no a na wo mafa body gas na guide wo mu enti wunu wo mo ekoye sikasam twema mentwe kakra bi pe na twa police fo no wo mo e na e ba beje ntokwa no ako ebi na asi a aketesia no sa abrantie na sa kodai watumi afa eye ne bag na wafa na ade ehun ntokwa na pempe so a ehura na dwo na eno ena asa akos Kenya mu a enam so ema eya brantie watumi ahia eye na kwanhia wuo na bra yekopie mu ewo bantama na nopa ewo Nyansaport dwumadie so Captain Koda ene honorable Kwabena Boaten a oya bantama assembly member ekasai e fa asem ya asi eho mama yentie honorable ne nsam a wode emaye anopedie sele moka no ya dia asi na dia ne shase free Sunday ana asem no esha eye mami bia sebio best brejuma no ye na enam se police volume hwemu ntino me mfa ne din no entuja enti mami no ekoka kire eya branch a wokum university ni
nempra ene maame no enti de koba ene se maame no se abrantie no ehwem ne ba ana okobo abrantie amane eye nempra ya mo ana ono no ko boy no so se minkran so ehwem ne ba enti omba meti asem no e maame nkura bi enhwemu na ese ente sa e mom ko busa woman sent wo hwem ne ba enti no na abrantie ko university se ni mu mi come school a sabi onya ko no na mebo na ya dan are ba tumi so say me ajo oba ana pesa ba bia sa branch so tina any ba bia o yi so tia e ti say we the free protect e ko ba bia yes income for so dey oh na se ben pa you fa to ko ma na so ko we fie eja hono me na ko ba ya we ni ntire wanse we de ko no ato no so ana we no so enti ase so be twa so enti o ma ba mama ne ama me tu de wakum we no fo me tu ne fo se asam ne si ye no sabi wo na woni ho on plan na abo amane mama ya ko bu sem we no so senti sa enti no na ama branch we no no so wu ye no on tene wanse se o de ko no ato no so e wa bro na sole ogina ne fie animu enti mu ana branch mi tu ne fo bia de o wi ama wo be gira me nchen ma we need to come almost 2 hours enti no person no kra no obeko ana me yenam ka tell say wo jare no so yare na so onko no ko jare na won didi so obeka na so pepa me ho na me pon so amekọ branch ni fia ko woni no that's munu ne sa so pa mi wa na yes branch no so ene na nam sport sport for no yo mo no kan say na se kan che no a oba wo si ai diga me ne de en se be obu kuno se me pre enti branch no ko jare ye no ana o sia no o sia ne ko ba se omo mi no so mo sia no mo US ti se na se kan che no ye no ne so ka tira branch o wi se enti u be ya na ye ona na se perform to dam ni na jina enti o ye so be ya na no e ho no mu na ese kan ne se na task ntu no se jacket o jacket ribo ni ana to pare shafia ono di kare se kan pie boy ni kri na boy ne so ne sa mo struggle from wana ti u fa ti ku no wadi woni kri wadi woni kri enti tama me te ye no na branch ono ne ku bi no efrem phone so say ato mo je plan me wo he fa bla bla na ni go police when say the anti crack na mo je plan na when the ku sabado ko eti mi jage mi pia na ko fa moto ana me call e bia boy yi me call na police for the boy we since of better about every day when they complain about police station every day what can some statement so ma ana me lead the so me ko ba bia to kwa ni fie na me ko bisa enti ko du wo na ese mi bisa telephone mo so boa o pia tu mu so no na ani we na ya o de ka wo we ya ti mo ja no so yi na boy no ko fie ti telephone ye so omo so mu de hospital ana so am pray no ko se fie so ko se fie no ma me ni ho mi am so ho no omo suro no e te me na me ko na me so aboda mana come sorry na re mfa ko hospital no sorry ya me mo mi am tam ye de so pragia na me se me boy na I want to say kind no e jana ho me ba hospital ni just 5 minutes am grad first wo it's one man and me here is up where you at the police station. I'm proud it's one more hospital me ko na sa fa boy. E dia o mo de friend no o mo friend deliver. The only problem is Honorable Mantini here, what's your friend saying? Believer and deliver. Believer. Oh, okay. Aye. Believer. Okay. Me na baby am so la o ma chemistry na so sia wa. Na wa brand one CB sa ho brasia no enti ase ma wo kura no fa wa dwen dey en kwaro so ba de nim sa se da bia na so o ni asa wo fo ma na o ma se na jo ma na me yi enti asami sia hwe mu na so lo bi kura na sabi wa kum ni wa fa kura pen wa kum ni wa fa pen me so sa se body ne kura mo akọ wa kum ni wa fa ase body no anye biara wa boda mo ana
na adwene mu ka no yes say no fa no one no fa dey problem e ma ne o fa no e dey second e bie ni tirim ti no fa ne bie ni tirim na no na mo no so e dey abo no fa no kum no fa na o se body no wo fra busuan ba mu and the mean to no ma me ne kura be hand down about ma no ma me ne prenche o ma me ne the next quarter side o ano no so ti ne kwabra side say believer or way police for say mama and na police for the ne be fear ma mo be so be yo mo hwehwe mu ma ye bu ne dan nani ye bu dan nani na de nya ho ye kotokuro mienu ana kotokuro mienu wo ma bia ye twa so a wa man so ye de eya boba no ndado aboba no ne mu nya yeah we say omunya we so ho Jesus 3 as well nimfie ne be say believer nimfie no shy from 30 to 35 years or 40 I see say jinyame amu no way say omodia free omodia free Central Hospital there ba mochri companochi na jinyame so omo hande ma police for okay jinyame so hwe nimfie na be sen jinyame 20 to 28 years oh na ono so na busua ne maame ne hwan na ne papa ne hwan jinyame o maame no maame bi asabio bantu ne bi ne me se o maame ne obi a juma wo ye ne se oton rice water ne obero enti idra no pa na se we de we fie ma na oton inyane ntie se osuapon a ye fre no Amstead na ne final year kra no wo mi no kresa no kre na ya samo adia and then 3 days ano maame waso ha jinu fia na o maame friend said ye wo ye na say ono maame ne kontopa enti no na ma o maame friend enti mia me de ne kwese mia me no say ne how ne say die enti na one ne maame kontopa problem o say you enti mia na de ne kwese say de be bet kwase asem ne bet ne ni so enti adia chena police for ne say memra na member kan go from memo ne kuyi no because no so waja ama me ama to kuku ama no ene na kasa won no ama so no abon pa cho maxi na me so ma me fa no ko na say dia problem enti onu ya de ka ba kra no so no only problem ya onko any said bro de betra and say am need to free me say just 1 hour no go we asemi are hopa o but na minim kra ka man kai ka me man tra me because ono no ko no ko shia boy na anto kwa no ko shase a believer ikika no according to sport am ko bi say no man ka dem that is the ni se kan se no believer no believer se kan se no ene no wa mi jinyame papa so mi wa so no wo na sam ni see na police for asam ni se wuni ho u believer no wuni ho se won plan na se ni wa shim ni ba etimi de me ka te police for so mo amene de o te no because the whole problem na go for wa ben na sa woman na ono problem na ba no woman na o te no best ni no no te ne fa so twene mu bi because boy you would na fi no because boy ne ntene ho ase say sabi obi am ko university sabi obi minim boy no antuma akola bia no wa minim no ana me mfa se mu si do ya akola bone no awo ya kronfa na so ya meka ya me chira ko ade akola we no go se sa o de di ba e dia fine video se kakra tara me chira no kra na ka me ba bebusa o se jinyame anye biara wo hye obu ohia obi o ka awo ya but wo hye so awo ti ma kun prayer ya wa ba ma samble ma me tooth ma twa ko ifu se chai sa wa sa me yo man tuma tese ka se wona de no humi anu apro wa se se dia so abofo tese ka se etiafo assembly member a ono na ewo bantama yewura kwabena boaten na captain koda ene ne kasa ye anopai wo hwe sukuni abofra na wafri mu na di ensa kan ya eye jiname
ne final year ewo eye Amstead ena wakwakwahia na kwanhia wuo no na gangsterism sam no a ye ka ho asam no a ena akwakwafa sa ne ma wanyina ede aba ye ko eye asenfosu na asenfosu aposifo achira brantie bia wadi mfie aduasa enwotwe na sa brantie nam no hye ECG wo matade ene ye wo ba ofie a na waba so waba baji eye electricity bill waba baji disika wo hwe na wana bia mano a na wadum mo light no waba na bia fufuo anase bia aduane ho bia wotum di tua woka na wakọ ne baabi nanu ya akura ansa ne baba chi no wakọ na obi aka banku ene nkatenkwa ehuru se potopro ene wose maame ECG ya baba disika na maame ni so miwra amala miniska ene woso ene banku ni nkwan sabi mame na memfa nkwasa na me akura ma na nto wakomdom nese wono ne de no wodidi na dwene ho na wabra posifo eso ne mu ene yesoma kosua akire komi wa yamane boni obutu mpotem ho no se woni asem na chi na yehunu de efirimu ebaaye anopa de so bepie mu ewe ye asin fosu na afa asin fat na mpatam dia abante friend se Isaac akwasi ejei a wanya mfisia no aduasa enwotwe abante na so ise pa che report DJ gumadi aduane asiso na so ise mi nane se abrantie onye adwuma ewo ECG fo adusio na mom no okopopie mu awo ekura friend se apia krom e na afekofo krom a menyina ewo assessment ni mu hono na otumu se eba no ECG fo adwuma ni a onimu pa eno nti okopie mu awo ya apia krom ni kofo krom hono no na wo hwe sebe wono mu nimdie ene se de hono tie na sebe odwin se womo de jama babia ewiase adu ne nioma akono wonom entibi entini saade a obefa bronya ho na wawe inkrakase wabra kwakopie mu hono ni nane se obewu fia na obusa wo se o light bill wo hefa na wakwako yidi aba enti se wuyi bill ne ba na se bia wontua bi anase se wo kana wo de no ebu 200 Ghana cedis a na akacho say what the kabu 200 Ghana cedis and intinu ECG mpanifo a wonom ewo asinfo so na soma me wo mo say me medwetwa mon kane mu eno nti say bia wo de 100 cedis 200 cedis a fama me anya sa metwa kane num na obi ono so de bi kan won pesa beda sum na nie so 200 cedis no wo 100 cedis no wo na waje na de ko wo firi hono mu a na akokọ foro hono mu nti afa nkofo na wo hono mu hwa na enie nsam no ani ya ye nyan na me ka say so no ne no kodu ma me ba kofi o so komo de me enti mo ma aduane ne ne fufuo ni aponche das ne nkwa hodo o tia no kon eto nti no him na hodo enti o wi ye no e no wo san eto na dwuma so enti ne so one man is car na we ji wa homa na frim just we try light mu one man is car no we try light mu enti nkofo ne hwa de akọ na nia den no e na wo mo ankasa efa chire ene ni oduadua mu a ena wonsa eka asifosu ECG mpanifo ena omo ka cho mu se abrantie a ni din ede Isaac akwasi eje ba be pie mu ha no se mo na mo soma no eno na asifosu ECG mpanifo ka se yeni abrantie bia awo yen fa so na abrantie bia eni adwuma mu ha yeni ni adwuma ni din ede sa enti se so pass abrantie bia ba ho so wodi di musika wa bra mo ntwalai bill dia ene mo hwe se bo bema aposifo ensa so ne pechi eno abusia akosua achire kumiwa ya mane boni a wono ewo fifi mantamo ena yekotie na mane bono afe yentwa asuo na yenkwankrofo emaso Uganda de hye ba kwa wadi mfie aduasa emiense de mfoni no ebeto so amamo Rebecca Chaptigay na saketesie ye obi okomirika pa ene omo komirika tintinti marathon bia ananu ya France kura wako obi Olympics Games ekoso kokotu America ewo hono na Kenya ene wote yon so ba bibire mu hanu se dia eba wo mo munim sa long distance ne kono pa ye Kenya fo ne ayifo no Senegal ne Uganda nti won de wabona sese ewo Kenya na wako Olympics ya obaye ene won ne mpena dada asase bia wo moto ye ho akasakasa manso wese mefa wese me ma wonfa wese mefa me ma wonfa no ne mpena dada ne di petrol akwa kogu aketesia no so atwaja atono mu ene wada yare sabia hono mo anopa yankra efiri Kenya eba echiremu a na ketesia Rebecca
wantumi anya ne naso ebi wato ananom ewo ense do ne mpranda no yes ade ono so de petrol ni bigu ne ho ano ni na hospital ba ko a yesa wo mo eyade enti na chese asema araho sema ni brichie kese a abo ewo Uganda eno no wo mo athlete ba ko a wo ko wonya meda kra ne mpranda da de petrol akwa kogu ne so aha ena kase bo no abusua yedi ni nyina esie ena se ekode ama yesemfo ene na boafo mo so kase no so ede emaje midin afihima ama afiye meso so na Krobea na bedwafo age wo mu adwa Asem Beba Dabi dwumadie etwa so apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria drona. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria morning nyina. Am nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Ache kura 4 days na Pavi and the Plus Mox mixer. One no to malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacist na herba shop. FDA aje dwede nkra to yatum. Hey, opanyi. Mashosha wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akora de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton am ni students o na eno kura de wo tebo no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wo mo a tufo nko aputuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixer to malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aji edwede nkra to yatum. Abusia panyin, abusia semi baby sana na bayi ni mfidie ba ne de bebo wase. Adwa ha ho Achilles Rentals mpo na eba. Aha, won mo bebo wo na aseye no ase no a wo mfidie mu dedede no. Wala, na tie. Achilles Rentals die krobu had woni seso. Sa wo ya yie, wedding, aponto bia. Na wo hia sound system, live band, mattresses, canopies, nkonya, chillers. Me chade krade a wo de wonsuo no nsa beguma anyo. Kwase broni kapati etiatia so ibia obenya bia ma wo. Ebio sa wo topuna wo hye bibi sa dan na wa decorate mu ene air condition ni nkonya yi na etisim enti sensuo to awia bo momfa ho kra.
Achilles niema ni nyina so ya foforo nko a kwasi broni nsa no na eba ne nsuo ne nsanso oh stretch the kra mame Achilles sign wo nsa ice cubes any nsuo a se wo ya yie o to probia na pese brand mawa me kire se wo de wo mfonini ene wa twere de betaratare ho a obaye ne sa pepepe hwehwe wa kira kwan wo boshan wo ben central mox ho a atonsonso wo behu won ba bia presby asoda no wo pe bibia ni afre won 05036789113 Achilles Rentals baby a ubenya ne papa F4 arentie Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori, Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu Woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi Woha, Wuko Tie, Hefa Piao. Ono Samain. Sesei. Obese, Asi Noma Biblia ka, our first obese. But I can't inform my agreement. Now what Dayim? So I can't inform my agreement. The one as a physical and the other diet, it's my name, it's a Mampumo. As your Buddha. As a mobile jacket, Siapa. On night. Midnight. As an doctor. Yeah. There's a mobile jacket, as I for Buddha and Jinam. Krobea nie, Krobea nie, Nana, Nenisa, Nimu da. Said the Mabayan Papa, and we chinache. It was semi young Dianimu. Where Yanya Diane, Physical, and who's a woodness ye, and now Yabuja. Jack is here, and I him for Titimbi. And him for any walk, I say, and one more candy. So Muslim or Semia auntie, Burn or Chinache, or Mumman as will bow be a Usu, Ususa, and to a Mumman chance Uncle Pooby. On Nima. This may be a many source if I in many source, my baby and the dean. I'm going to Naze. I'm a frafra. For me, I'm Baba and Baba and Bertha. Omodoso. Oh, Namu, who said, Yet I won't nam quite so over. Nam Quanso, member. And somehow for the breed. Bibi says here, I blew higher the second to a duck and blue eyed in Cosia, a binsu so a day, near maybe a year would dear, as she shame with Sebaya, Nesama and Baya Bahat. Moya mamre ni amani ebisa. Me pa twa. No my best, no my best. Moya day. Me ko to aseka ma me yunu. Ana me to kotokure ba ko. Na me di kosua kan ho. Enti be na wotwe me yunu ni. Akora na ma me isi niema. Wo pagya de mo na me be ni gina nanim. Ana wadwa ne sum se suroku ache no. Suroku ache bai. Amen no. Ono ama me ana. Abe ma na ma. Abe mo ane ma me no. So wona ye say Omukwato funa ntwe na ba ne nwa asasaduru. Ti wadika kwa maame ne so. Na wo ye de na ateye. Eja sa me anam de ma ade ekini. Sa me se akwa na matete na maboka. Na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyere me de. Enne me so me ka sa me firifie ho. Me so matoto awurom. No what awurom. Be siensi. Ti se saman na sorry. Wa sorry. Na ne ye ja krache na jai ma saman ne nya na dwuma. Eya me ya me pese wo mutimi hu se me ba na wanya ayamwa se ayamwa akura no wo ye na obi ku na ya sama na de se de wo ye na dwuma na so pese obi a etiefo ni police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adakwa ne ye timi mfa wo ntum ye ntim fa wo ntum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa dadoa
se uwu ye mani obi amoa me 1000 uwu ye so kwa akoye atofu eyeka mia na masode makoye wadaka ulezi we bibia ntimedie makoto sekai seka ma mienu kosua mienu enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso de free me nchai eti se nipa wokun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na waso seka de hey uhunu wo wo gina ho me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa waso seka ma seka no entwere ya ma wo se ne buoni no se bi ato no fa ase na atense de no ebuoni be di esoro no buma asafo seka ni waso seka ni mu se na seka ni emienu seka emienu ni mienu nyina de se bonkum fa me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ni find ya na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ma ne sano ti endi antimi anso na bonkum de timi so seka ni waso mo pa ana ade seka wo de wani hu se waso waso me jira ho se me ebra ba asa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya ade aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa ma ni se ti bi twa ma ni no na wogina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai maka nipa wo ye dai na sida bi wo ka kra wo mo nyini me ka wo mo nyini timi nya adwuma no tibi ji bum na nkopɛ seka no eto ya me de me baaye enti ode sekan no baaye no ode manu na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim o se me hwɛ kana na mabɔ won ho na wono no timi gya me si wo sa na me ya ba no na ji no me nya hofo ne me mpanifo me no nam no tum fo so odo de sa na mo kyeche me were ma sa no mo nyina de free mitrim ani awunya broken heart 102.9 FM no obi na kyekere wo red ye say broken heart na oh me obi a me twa bet pa ntimi broken heart kra de ntimi ncheme ade wo twa bet ya broken heart ntimi ncheme na broken heart be na chen bet twa Krobea nie tu twa bet pa de ya broken enti obi o twa bet de broken heart ntimi ncheme me nya sure Asem Beba Dabi Krobea nie Krobea nie ona wo twen nipa ni sika ni free o yere fonso 102.9 fonso ana how this can ye dey midutwa bet o de ye dey mebacho midutwa bet se be mbedi bi na mediatia hospital kan na o de oba ni sika ni ye dey midutwa bet o di twa bet avieta o ko twa lupri obi na ediska no asende wo yere se on fa nhwe ne ma mpatwa ena wo wakohunu atwende ago wo fon so mpatwa ena wo twego wo fon so wie no diska ne ye dey midutwa bet avieta o di kotwi avieta mpatwa o twi ne sense na mi twi 50 cd ndi o twi ne dodo sei Krobea nie ndi ye kwa na tu eno net sei so utwa da mona connect akrotis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai ti sa one year alpren tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye kɔ no wo wanyina wo ma ne kɔe na me pedodo o pedodo patwan entutwi 50 na ye di wo kɔ no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me nyam se bi betimi asisa 2005 ni nyina e patwan adan mu buhura ayeye me na hyenkam ise nyuma obi ani ni nyuma no dos nanso yo dia me nipa no eno na we dey okeso edidigi hotek nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwebi pata ya kede na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan
the one to pro and so common papa on the super you will come a papa will be the cancer in Nazi come. But woman in a hoban, the PPI, yeah, and more bro for in young crack, papa, why you be, who take it. More in interest, let money to no mutum fa botre odo ensema ya no mutika e ye futu sema yo ne na ya make say wo mugu ye nimase nya sa na omote o mun ka say adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani ase ne mo ye yo kaka ye na ya na omo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ wo din baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo Amen. Amen. Aja yenu namampara yenya puna buena jawa sui buenio wabrabwemo nyami yenu namampara yenya puna Nasi musu binaka ya minyami beye fi musu yimwa Wayena jawa sri buenio Wabrabwemo Nyami Yenu na wampara yenya piuna Nasare wabinaka ya minyami beye frara woyimwa Buena jawa sri buenio OTEC 102.9 FM. Nyami Yenu na wampara yenya pimuna Wahine ya chawo OTEC 102.9 Akinkawe ya chawo Eradie brana beka nyami asema yentie Akinka che babu smiasie Wonyami sunsumo ye beka yawo Eno na sawa ma Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi
Ambe catch Sandra wo ene esi de nyame ase ti wa no sa be ka se be ma no de ne ko ne kru tobo unua bi obeka wonka unua bi asem ti kire se wasem a wo ka watu akosi mfimfin nya abotre mebusa wo kwan so hye wasem no ase wo ba no ye frɛ ne sɛ pa cho ye frɛ ne Sandra Kuefriye enti Sandra na akɔhia bɛɛma kwan bɛɛ so no ɔfa ye kɔhia bɛɛma no kwan bɛɛ so na fa ye a wotu free fie so akɔhia bɛɛma na ɛtwe mpena wɔte fie na ɛtwe ne mpena we dia wantena fie watu afiri fie akɔtena namfo so ɛna ɔde akɔhia bɛɛma ne na nyem watam no de na kɔ ni krom nti kyerɛ sɛ watu asimfimfin hyɛ wasɛm nase ne enti ase kwan so me pa cho kwan so de boko me pa cho ya me ba Sandra Kuefriye me ne na na ofi e na me ba ne boko obeda ye nyina ya da na obie mpuma na afam na akoda baabi na me ka che nse Sandra wo ya sa wo kira akromfo kwan obema akromfo aba bewi ayen e na me ka ase nti edura nwumre akoda aye nim se wakoda ade a kye ekwohwe dem a oni ho wa mafie me hu ye na otena damfo bi nchen eno ne ne namfofo no ho saa eno mete ye no wonyem me so me hu se wonyem wonyem ye na wo ye ni nyina wa mafie nti wa wo ne kan no wo ye no ko tena me nua baako ho me nua baako na de ne ko hospital eno ko wo ho no ti me nua ne se wo ho na okodwa oba na Sandra ni fie be ma ne de ne ko ni kurum nti wo mo ko ni kurum no yeso ye ntene nka be 1 month no ena Sandra sa be kropon ese be ma na de ode ye no nti ontimi ntena ho nti wa benti wo frɛ ne papa e wo fa ase e no send ni scan ode bai ti de da sori anopa na o ye fie ho nom na ne swa ba akoso da ye fie ho nti e wo hwa na me maami adamfo ene Sandra bai e na Sandra disum ene me maami adamfo ne se de ode aye bia o tu fie ho no wo se yemfa ne bone nche no ne yensa anye no na me maami spa wakọ wo de akora ba fie me pamo akọ he mintime mpamo ma nkọ ba bia udi nipa ba fie ne aje no ne ne te ho no epsa na akora nya ba 1 year na me frɛ mi ne oba fie so na me frɛ me ka kyerɛ na yi kontin ne kromo kontin na ram ka kyerɛ na Sandra sa ba fie na sesa na se yo mate na kofa blanket bed sheet pillowcase ntoma eno de bre Sandra say ya wo mfama akora no na so ti ye wo na so obesua adwuma obeton ne ma na me nua ne se me peska man me frɛ me nua na me nua se me peska man 15 million de kwasi sa togo ntade nbi eno tonton a ti wo ya na ska na hye na me nua se me sa ma ne foforo na me sa man bi na ska ne hye ti a kire de me nua ne se me ma ne nche popcorn wo me store nanim na me se popcorn no akwaye 1 cd ne 5 cd monti enkontem na Sandra na so besua adwuma ni ko sua adwuma e wotafo me am ko tu nua discover am ko tu ni trinsan wotafo e no ko sua adwuma no ti ko sua adwuma na dakoye wo ho no ma na oba se ne ba no e papa ne nhwe no nti ode ne kwa akoma ne papa no e na ye se me de ye de num sa agro no odi nti ye da sori anopa no oni fie no ode akora ne ko to ode akora no koye a oba na maame se sa akora no ankofa na ama onkasa ne ho biem ti me ma de akora no koye oba na me maame nkasa ne ho e na wo se ono a na de ne pede akoda no koye e na me maame ka kire nse so ankofa akora na ama onkasa ne ho o ma ne mfa paste na asam na akora wo fie nware biem na eja wo se onye ska e ma akora ne nto aduane ni ntina ode ne ko ne papa nhwe no na ese yate ti me ba boy penny Sandra ni nua boy penny e friend na edu na mi sister odi mechi ono so e friend na kutu na omumi enu si omu beka abo mahwa akora no enti on de onkofa akora ne mra na o se wate na okokofa akora no be enti okofa akora ne bae bosome so ya na edu ni sandiska asa ye mfama akora ne nko school na ja ye wo ho ana no so ko na adwuma nti akora ne de okofa ne firi ne papa ho no e baaye na wo ka kire me maame se wo de akora na che no wonfa akora no na akora ne niam akora de onfansi ono ne dem ho biem wo de kwa akosi me maame dem
eno de akra ne nema na chese ono ne nana dem no ode akwada na ikosi okay ode akra na che me nana nti ode ne nana nti ode nema akosi me na me maame dem ho nti akra no eye bibia me maame na mfa akra nti agya me maame so de akra no mudi ni sikaban anopa bia me maame dware akra ne ode ni koskwa no asi ne nema woni akra ne da ye bibia ene ja ode na ma akra nti wo so okwa adwuma ba okwa adwuma so bi wo ho 3 days no aba bi wo ho a be 4 days no aba sa na okonti akra no me ne me maame ho ana ja ye ne akra yitie ti da ko okwa adwuma ba ofrifie benada wo so obebe yawada obebe fiada yawada na dwomeda ho ana efre me se Sandra ewu na me Sandra de eye de no owu obi a wakra se wo kwa adwuma ba na me Sandra de eye de owu o mu se accident ampa aja ye ko hwe ya na dwobre me wo fa mo ne me nua mo ko ya ampa Sandra ewu eda ho mo fa mo fa no na eda o makoye police case asem de ne ba tafu mo tafu ji o mo se mo ye ho ne ma no wawu ampa ye mfa ne mra ji na eda me bra mo de ne be she freedom efri ho nya ye hu be ma bia be ma minimu ba bia ti be busumini na me maame eni ni nsu ato me maame ne akora ne ofie na me maame se me ma be for bi bae na Sandra ne papa ka ho no mba se akora no Melissa papa wasi case ni siye no na woni ha no wo baabi na wantimi amanti afe na oso oba no abahwe akora ne kira kwan na akora ne so ne me bra baba ako o mu jare na o mu frɛ bae no se Meli auntie se Melissa bra o se grandma no bae no se Meli o papa o mu gina o mema no mu gina no papa ne de na o kire se ne papa ne sa boy no me nem ne obi na mo store timi ko fie na me maame se maame ya Castle Bridge ne mema bi ba hanom one your friend Castle Bridge me ba ne papa no Melissa ne papa Sandra papa and your friend Castle Bridge enti Castle Bridge no ene ne Melissa papa no e ba fie ho no ono so de say Melissa papa no de say so de Bena boy or de say Bena boy enti Melissa ono ne papa ene Castle Bridge Sandra na owu ne papa ne Castle Bridge Sandra papa ene Castle Bridge enti na che say Melissa na na bema Castle Bridge ene na se Bena boy ene be fie ho to aso Bena boy okay enti o mo bae no na ante se o fra akra na o kire ne papa no na o gina ho a soso akra ne nan ne ade na akra nso ne na ho ayi bi atoto ho te se ase tufare no de na kokọ hospital na eja obi ama minku bi na afede kwa aka kakra bi nti ante se ofa no se Melissa wonan hu nyanko no se na ante se no so ne ma no mo na o ma ne 5 million free bus ne maami wuye ni nyina ne ade nyina mini no no ma ne 5 million to ma ne 5 million no na ade eche ante de maami ne so de Nico school bi wo ye honom da ba ho Roman sisters nati school bi wo ho away da ba kofo krom ho no na me de akra ne kobi enti bi ade change yi nana me di kotua me tua ni school fees na me tua ne canteen ene ne lol fe ena ma fa part-time teacher so amana o kire na de na me tua sa kanya na 5 million esaye eja onyo na men scatter aduan nyo na hwe me nim ba bia ye me ne me maame a na ye hwe akore na eja o ye na akọ enti be 3 days no asaba so be hwe akora no e ho anu aba be 1 week no aba na eja ye de ese no se o wakasa oba no yeso obi anu wa anye chinyi se enye oba no no akora no so se ne papa no na eja ye de ho na be yi no oba be bosome no da no o mama akwan kra no aban fo ne ma akwan ade chin ya na abai e na ase o pese akora ne na ne ho aye yi no de wo so pese o de ne ko na no bi e na msemate na me fa akora na msiesie no na ase ope me baba ako Sandra ni nua ba ako keto efre ne na ase ono so e wo hono na ase ope na ase na one na ko oba ne so de ge bi kan ho bai ge no so eye no se ge ne ene me ge ne ntwen na me nkosiesie Melissa hom na no mfa ne nko hospital no na
girl ni gina ho na mo se na ase na se na ase onti apokra na me be ma na duru anom me se wonkoto kukumra na me ma na duru nom na wo se sa na se anti na ase madam se me ma mi sister ba boy ba ako ene na ko o se de bo mpese woni mi sister boy e ba no be ko na se ne me bra ba na abra so ho me ma na abra ne na ko o se de gise na ase na no akochi ne no pe na ase bai na one na ase o ma again no ne na ase edi kan ene wo mu ko ene ono se o site bi wo kokoben wo ko ho no ti akra ne yes wo ko na akra na sosum grandma me nko meba ho grandma meba ho grandma me nko akra ni susa na me se meli wo so ko opane abenti udie je na ko na mi biscuit ni two snacks na mi kalipu na mde kan ho na me se meli je na ko opane papa be ma na ase do aba se o mo na ase ne ge ne de ne ko ye no kwansini ne se boy ne se wa nko ba bia na o mo koduru so ye bo amango ase na ge no ne na ase no ho no frɛ boy ne se o ma beduru amango ase na boy ne se on fa dropping no ne na ase ne akra ne mra ti o mo ba ye na o mo ba ebu akwa housing get to baby na o de akra no na akra na da na ase so yi no again yi no o ma faka free ekropon ho akọ ebu akọ so de ne ko hospital o sirio wa anko sirio no de ne kwatena esu ebu amango ase esu ebu amango ase omuduru ho na asai se ge ne frɛ wo no be na boy e ka kire ne so o ma beduru amango ase entidie na be na boy so mo fa dropping no mo mra housing ho no no mo fa dropping no mba housing mba na ho na be na boy ne te wa say wa sa no ka kire se yehwe na ye mra sa agatu ho Ghetto. Aye. Ghetto. Aye. Ghetto say. Baby a wo ton ensane jot ni wi no. Honom. Ghetto. Ghetto. Ho. Se momo hwehwe na. Momfa camera ghetto. Baby a ye ton nsa. Wi na cigarette. Ho no. Na oye na asa wo mo fa dropping na mo buy na girl ni yi Melissa ta no bu no mo call be man ho na be na boy ho na oyi scammer na asa say onye mra na o meka nkyere ye say wa fa Melissa na Melissa de ye hu ni biem ti na me call 1 week wo sepass na maame e frɛ me phone so no se maame ya so on say boy ni anopa me ka cho se me ma boy mfa akora nko na ase ye ma ne mfa ne nko na wo se wo ko ne pane na ase so ka ho nti wo de ne beba once boy na mfa na ama na ase ya ma na ase nko na aba na Melissa nka ho boy ne se ye meka nkyere me se Melissa de ye hu ni bie na ye hu ni bie wo kokuna na ase wo kwa akoye ne de ne ja o ka se ntimi ye na ntese ne ka ma ko police station no mo se jesi ye de ko abu akwa na ye ko abu akwa o mo se ye me na ase ye twere o mo se wo mapon kra na me ye na o mo se na ase be hu ba bi kra wo de ne ko ye na nko kyerɛ me ho na me na ase ko na ase de me ko get to ho na police ni ka ho police ni nka ho me nko a me police for ne say na ase nko kyerɛ wo ba bi o me hunu ba bi wo na o de me ko ye na obi hunu ho nko kyerɛ me ho na me ne na ase ko fa taxi ni ko ye ko ho a ebisa e o mo se se o de akra na ba ha na o se wo ko bobolo park bi so o mo kyerɛ me wura bi mu me ko ne nam ho no ma me hu obi ase obi bobolo ho na sa be ka chom se mesro momunim ni fie mo nche o ko ghetto ho me ko ho na said o ko ghetto ho na ho ye hin ghetto bay wo abu akwa house mpese mi hu se ye baby a boys da baby a boys da na ye frɛ ho ghetto na baby a ye ton wi to de bi ye frɛ ho ghetto baby ye ton nu boni bi ye frɛ ho ghetto enti we baby a na said o ko ye no na ho ne te sei o ma sisi dan ho o mu nwie ye ewura fufu dan ni mu wo ho no mo saa na wo ho no efie nche efie no ho achi na se wura no wo ho no nti ya brosan ba ko ase na obi aye sas yi no ho tonton sane ne ma no wo mu ho no na ja me ko ho no nti me ko ho na me hu no ye ba e no ofra no adidi matem wo phone so say ye pa akra ne ye akra ne de nya de nsa be kan bi na ja me de me kan ma no tu nti ye hu no ne sa ko fie nti apolice for no ka sa de chia yensam na ekọ esi police ni na case ni wono hono ekọ sunwan ekọ akohwe case bi ene yesa ba afie ti yesa ba afie no na me hu ya Asem Beba man na me bo na mane se
Honorable me nana na wa ha say ne papa be wi an ko no oh adai na me se nana mi no so ko ne pani aba Honorable mi no ma de kura enti wa amfa na ama na ase ama na so wo fine na me se wo de na ase ko get to honom na ko kire ne se ye hwehwe na ye mra enti me ne na ase ko get to ye ko ye hunu no sisa wo de na ye kwasiada no si adwada me nko get to na me nkonko pebo ne se me hu na me ne na kana maji akora na mam na de chinjwada ona bo ne bai na ne ko ye ko oni ono abo ne so ba geto ho ewa abu akwa ho aha me ne ona bo ne ko ye na ya nkwa nkoto no de wo ho no bra na wo ho no mfa ne number ne maye be na boy ne number maya wo se be na boy ne number de ontimi mfa ma je sa assembly man no e de ne number eja na wo ba fe ti assembly man ne number no di jai ti assembly man se anwumre na ofre no ofre na be na boy ne ofre na nsem a won keka nche ne bebre o ka chen so ma na koma mra fom na opese ohia no na wona metena ase ne no etena ase na he fa no behun o se get to hwa ne yensa amra ade chin na me wofa na me bra na ye hokunti hene na ona bo no na ye koy a chese asem a ye koy ye bisa kwan so ye ka wa ma obi ankasa biem kofa ye fie nsem mo se me ba na ka kire ni mi sister se woni ma me ba ni maame woni obi a honom na o keka nsem ti ye se me de mpaboa na bro akra me ma na aduane ni o keka nsem bebre ti wana bo ne me wofa mo nyina se ma me nkasa nti obi a nyina ye ko bi ankasa na yesa Africa na wana bo ka kire ne se on pass empa bi no meka no ama ne na na otwe nti wo hwe ne na otwe ne duya wa ama ya wa ama eneda de to amese da bia metie Asem Beba Dabi nti me de Asem Beba bedam na bebia be na bo de me nana ne ko bia no maji ne de na mame na ma no asem okay atiefo ya akwa du fre kropo on na we yanim hai na ono ne ba eye unu aba ne Sandra unu ya na firimu ana o tiase e na Sandra nso abewu Sandra so no mu ye miensa oba Sandra na ye oba e na mema mienu ka na omu nyina wo me ho no Sandra na bewo e na ono nso abewu e na wo hwe Sandra ba no e na be na boy abegede ko okay be na boy no ada e wo hye enti na getu na muni ni sia minim wono ana se ode akura ne ko ka chense se ye hwehwe na sa ho ne ye mra momra getu ho no no ote hen yenim ba bi ote minim ni busuani bia minim ni bibia minim ba bi a ote na wo ba Sandra ne tie no wo hunu be na boy ne da so ne wo ba ne twempra me hu ne da na kwan be na ba ne fa so hu sa be na boy pacho minim se sa ata no aboko ote na ne namfofo nchen no aboko ada no ntie obi asem no otumi tu frifie na free nkran bae ebusua panni bae e ma ekọ frɛ Sandra me na nate ho frɛ Sandra se sanya Sandra na ekwe Sandra mu ya me nana e na me nana sa Africa akọ nkran no de ne na sa atem no onyem no de konyem ye ya o de e free mu nti Sandra tu frifie a no watete ne namfofo nche no ko hu be ma na ode ne ewu ye na be ma no abefa akra na wo se Sandra se woni obi a Sandra wu ye no wona akofa ne free tafo ho de ne ko sha free dim wona Sandra wu Sandra wu ye wona ye na ye Sandra wu ye akakakra na mfie miensa akra no no ahwe no me an ma hwe akra na bepem sa bo sika ba me ho na no be abusum ne hu ye 9 million etimi du sika ama nyo na ahwe Sandra me an ma hwe Melissa abepem sa atemu Sandra wu ye na ekomfie miensa no wo ka sa oban wo de waka sa oban ye de age di sa oban no na wo nim sa oban wo diska mani obi se won famrem na me mfa hwe wo mfa sika bia amrem na ye de na be fa akra ne free minsa nanka wo de na ekọ no kra no wo ba ya be hu ye ka ne papa ma ka kire me se bia ma se de bia ba bia na mo nam ho chenti efia maba enti e bia mpesa me de akra no ekọ me nchen ana ase bibi se wan ka hwe ankire me no ansa wo se wo kọ wa akra ne pane aba na de akra no kosemi hu ne bia mi so mi ma de kra me de ayewa enti wo be keka sa wo be fa akra na kọ wa abra wa mama ne
enti nam de aba be da mo se ma yenhwe bibi wukunu Castle Bridge ya ono ne de Bena boy di nanim ba mu fie ho no makoka de asie di akere Castle Bridge yakoka ache na asem ne obefa akra me ma me soma nipa emprenu ma yekọ emu bia wa ama Castle Bridge nso ama wa ama ade achenye e na obaye Castle Bridge aha ade achenye na obaye se na ne ho mfa no enti na ama na ama no na boy ne de ade a wa ye ne de wa anya de se wa befa akra no e de ne ko asem okan e free sana Castle Bridge be kan asem okan ya no free ho no se ye pa akra si ye de se ye de won kan ho hwe entire ye bi yenim ono ne wunu aba no ne wo sa miensa ni nyina mienu ne papa wo akwati ala he ya enti ono ne de ne Sandra no ono ne de ne Sandra no en wadi na se nanim amana ba abefa kwala ne kono okay arofo mom yensa nhwa de bi se ye ka sei Sandra ne ye ne ete en watu fie wadi namfo achi en wakotena abonten en wakotena abonten no wakọ akọfa Bena boy ne na wo akwada no najai akwada ndi nka ne ba koma ne na sugu ne so ma ne kofa akwada ne bae odi akwada ne bae no akwada na kwa akowu e ma aka ne ba no ne papa mefa akwada no nkire na kira kwaya wo se gato e na momra e honso e na asamle mai konti hine maami ene na busua binom kọ ya omukotena asese omuka asem no se gato de yekosia wo gato a sabe mimiti we sabe ka kiro se hia me wo gato a se minimu hia minimu nom enti mi kosia wo kwankwani ase gato fo ne ahia na ne gato fo aboa me am yakama asem kire se me hye ana me nom ana me hyebo meboa enya analogy no enti se ne Sandra tumi kochia gato boy ya na Sandra nso hye oba no no hye pacho Dabi no hye na oba fie ndem enhu so ye saade ni bi wa hu so hye sakra na onimu nsa no no onimu nsa no okay mi anhwe na kwanhia no mo mote ne se Sandra no pacho ye ne se one ne boyfriend omu koto aduane ewo ayi pankro no kwan ne so ho no be omu ba na ka no ebepemoye eno bi pankro no ibo nsuem ho de ko ayin ekwan na afaso esibre mine o kese edi se nie panse be eko be 3 years mamen kai matie for sa accident no na ya anajo esi anajo ba homache accident we girl no ne ho fe abaya kama bi o body pay kura girl no nya body ketwa mo hwese mbehu sa yine ba labo kura ya de no online ewu Tech FM ha na ye ka kese meboa ka kese na apake na oba ne bema na net nti mean say Sandra no ne boy na net private car ni mu eno di kokonum I remember the story. We even do the story for the radio top or Tech FM top. We do the story. Last time the thing we happened, we do the story. Money pictures na mention. Therefore, Mumra Facebook ni YouTube ne so. Oh dear, what should Tech 102.9 FM. Mama yen shadi bi. Sabe ensem na twetwe nsem ensem yemame die hia no yemame. Ensem na twetwe nsem ensem ena twetwe nsem edeba. Sabe eto de bia swantie ebise onwam watuko ebise na tikopo sani atie bia se watuko se na tikopo ni nyina aye swantie every swantie bi swantie yi photo ne mame photo kro na amepe no yi mame ahade no ye de photo yi photo mame nhwe yi ono so picture no mame aha again ni ni odi anya accident dia no kra de mi hia akura wo akura bi pa ya ba mowo abefa ne kosa wantie efiefu asem no odi akwa akohia
hwe odefo ade o enenso ma say hia odefo ade ni bi wo mon frɛ nasta mame mon frɛ nasta ma be hia odefo ade ni biam sa wa ha hey bo sa video no na wo wini edin nie wonso koyi din foforo edin no hwedin no yima wo me fa de odi ama no to so na me hwe say yo no ampa maami we ya nye we ya ugoku obi ba we na mi hwedin edin nie wonso akoyi bibi foforo hwedin no enu ne hia ugoku obi ba ma mpa cha de edin kan de to so no we apologize for that wa goku obi di ama me chiranko ya do ko jira ko to ame ma wo nkwa ne do be ko you want to create somebody for me this afternoon the edin kan de toss na apologize mpa cha onye ono a ababa wa wei na kwanhia no ebeye very lamplight ewo kumasi krodua yi mu de ba ye ne se one ne boy de tete ye kra nso omu pie eno omo ba anadwo ahomache no ena sa ka kese na parking pacha ufri tafo 4 miles na wo kwa pankro no a bonsuo mu junction ho kwan na eda hotumi fa ho pie breman no sa kwan no ho sa lie ho no be 2-3 years ago ho na ka kese no apaki esi tige we ne boy ena om de om ka ni kokonu ti di owu ye no ono na sese ya ye ka sei sese ye ya ye ka sei ono na ne ba ho aba asemi adai momame mamu nhwebi akra na edefo ade mo nhwe se muhu a pesa mo hwe odi zoom mo pa zoom me na capture ni ye jata ba di hwamo ne odi mi hwamo muhu o wadi mi hwamo wo ku obi ba ma me na hwie wo betu nse o what said what sanie akura ni sanie ye asasi di ade yi sa photo we mu nyina go phone so manenye ho adwuma na yi go phone so atie for exercise patience for me munya abotre mame akwada no ono nso ye defo ade o ye defo ade na ba mu owo di ade ba mu owo asase stopping asase di ade otiwa na okaka enti minsu mewu ena wie wa oti obi abusa ho sa asem wi ask yourself this so obusa sa asem wi ya you will humble yourself busa ho wo de ba bi a wotie bia no busa ho wankasa busa ho wo de tenase di ba bi a wo bia tenase na busa ho se enti menso mewu so busa ho sa de wi ya you humble yourself obebrɛ ho ase soja ni bewu posi ni bewu wo ye mampanyini ubewu krom heskafo dodo se na enwuye ubewu wo ye ohene se dean ubewu na no yenkosie papa J papa tamre skra de no odi adwane so ene yekokosie no pa kwasie mitata yenkosie no kwa me nkroma kra wo bebrɛ ye senka Ghana be ye na nipa bi nam kwati kwa so joma kwa me nkroma yakosie no wo hyefam wono ne etu ni sie ha ne etu na kosie ha wo hyefam ya wansentrofo akuku dam ya wo mo agidi wo de ye latest one kra ya arehwo na da so we yemu a yewura mfi ye mrante ahene be marketecho yakosie no ma 88 yesie de nchai ba ko be ye heavy ya wono wo ye herbal practitioner ya ne de be ye sekura Ghana ha ye kai wo ba tomromo ne toa kakraka ne ho fefefe ye grace gift ayi mami yakosie no busa ho sentime mewu ubewu ntibro ho ase santime awura na no ne mami so ogwa agura
abrewa beko abrewa beba akora beba busa ho se ntimewu ene woto soso enti usi ye ntumehwe ho na asori ana ube gina social media so chinchim woto ube chima bitumi yi wo munufu bi baba wo mo ham emrantie yi behwede wo mo kire wo ho si ade emrewa ne nkokora nyina ade wo mo wagim nuko director ko say ne so a wo nyina ade wo mo ho agim busa ho ask yourself this entibewu popra Ghanaian pastors wo nkoi ene wona makwani asaso me na mi wodi pa me na nyankopon de Ghana ahya mensa mehu tenase resurrection papa ni a friend say uje kosi dan kakraka yi ademani so wawu papa no ye bi omo ye no de bi om kosi ma no ye kosi no wawu wakwa na no finance minister deputy ejosu MP Donkuma wakwa na ye kosi dan ya kosi dan woni krom de asi na yi ne so wawu wakwa na no ayi kakraka bi a wo mo ye wo afihima nanim sa maame no aduase ho duase papa sikani bi ne yire maame no ne da nya wiase de no ba ko bi sa be hye ho ni samboard nyina sisi kumasia epo na ba tech junction maame ne ho fe when you 50 something years I watch the picture of the woman me say hey maame wazu wawu ne ho fe apostle ne fa sa akwa ne so wokọ wo ho fa wo bekọ wo ho tanya wo bekọ bro ho ase sa na mpesem ka kire humble yourself bro ho ase na 200 wo nufu ntidie wo na ya be ma wo wa abodwe se ma abodwe se nie me na me ho fa ntidie wo na ahye wo ni Muhammad nka ahye ya nza na wo behye hwe wo di abramanfo ka mu na behwe nwusi a etuo ewa amanfo ka mimini makwa bi wa pakini ka si wa menko ho ewusie nkoa kumo wo be kase ka na ehye wo de akobom no mie na hwehwe ne na fam kakra wo be hu wusie pa epie Africa ni mu ba woni mu hye papa wo ma enim hye abako entinya nkoa na enim hye de enso wo be ko se ni omko no nkoa na ya akatisem kokroko na no budo nanu ya no omudi ni fish aduonu 20 years anniversary ya boys ko ho a wo mo ko celebrate ye ekeke ka ne honsam budo ko wo betna se entinya wo na wo ya katikati sam me na mani edi area hade wallahi dia meka na ekọ wallahi no dakope ala ha ya ka wo ye do bekọ wo bewu se wo dwene saade we ho a wo ye wo nuade a obedwene ho Yesu Kristo ye agidifo Kristofo edi nachi wo wuyi hwan na betumi aka se Yesu angu wo wuyi wo ka wo hwei nanso twere ne se ne nansa so no osore ye wo wuyi esoma kakraka ye di akire Kristo wo wuyi Jesus Christ died on the cross. He put the body in baby ayesie, put nirafita on the body. Wo wuyi Muhammad asumdwenka ni de kronkron wo wuyi konfa na che nananum mfa ni nsie wo wu enti wo sumbi a wudi akire bia no wo nso be wu wo sompanyini kenkan na bra wo wu wo nso wo be wu bro ho ase sa asem ba fie ni efre wa bro ho ase wo ho na ja kokoti sam no one day born one day die stop that kokoti sam that we don't put the picture for the top now but the Hepa Plus doctor is in the building. Some are disappointed. I said disappointed.
Hepa Plus doctor is in the building. Papa na be room. Adofo Dr. Eben, only the founder. Ebenage Heba. Mompe accident no. Mubinya. Ope kura mumbusa labo obeboa mo. 2 to 3 years. Na ye kaka kraka. Pankrono. Bonsio mu hwa. Sa apostle kwanso. Muni apostle nkasa. E wona aka isimu obinya mamo. Kaka kraka. Apostle ye ho adwuma e ye okwanso. Ya. Hepa Plus Pavi and Plasmos. Eye nura kese biensa. Se di arofo Ghana ha de no an ye de bo ye obaye o. Onua bo ho ban. Ya de ni nam wiem enti bo ho ban. Doctor. Doc, ansa na memo akasa no. Dinkan kire meaya. Ombenya ni nsuo ne nkoa pe. Yensa ni nyina bi. Eno ya warefo e wo yare. Ena meka aha topa ye ndi ono abeka na ade ho asem nti wei na me maka good enti doctor kire me ansa nana nyankopon adom bebe ye to aduro bia okoso ope Hepa Plus miensen ya ye kan ya eye Hepa Plus Pavi Plasmos nana bebe ye to aduro bia benya bi se ka se ebobo a Fredimens Colinac have me Vitpat Ozones PFE Smart Heba bebia ye to aduro bia no okwa wo se wo pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos o pe miensa ni nyina bi se de odifo na ya Krobea e de ato ena me de me kra mu da na ahye sa agbomu ya so okwa jinsuo no ena kwankyerɛ ode ma no o se okwa o de jinsuo no na ye obedience de better than say o sacrifice sure enti nsuo na say ne koje sure enti okwa o se wo pe Hepa Plus miensa no Pavi ena Plasmos. Okay. Asem no. Afei tuye ngidie mu. Nana ene de mesre se ye kwa akwaje Hepa Plus Pavi Plasmos no. Na ye kai die nti ye kwa akwaje se aduro no. Obi wo ho no ma sabio ne yere nyare. Anas ni kunu nyare ana ono ankasa kra no hu ne ho se onyare. Na asema metai ka entsa brewe mu so me kosoa kakai etiefo ni ahwefo ni se adenti na wo twense mpanyimfo be ka se ABCD ntie 1 2 3 ansa sure meanwhile obetuma ma hwa ye din na onipadua na ankasa aboa wo it is simple message ni nyina ne se Hepa Plus Pavi ena Plasmos ma onipadua na nya hoden na wakoso adi yare so nkunim. I love quote now quote yes adenti na wo tena ho ama mpanyimfo akase yes. ABCD ntie 1 2 3 unim de yamawo yes yeah because nyankopon san so ma yen emfato ho ya ndia antum ya ma odi yare kra san bre se makana mo ntia ase dia sometimes no experience no etichi best sure eti covid by be sine nya covid adru enso sa bre nyankopon twen ya dwinsi so say sa your food is your medicine no no correct eti say president o say track pusher say presenter say osofo say doctor o se didi ma immune system ni ngina yi say o didi ye enum nsuo ye empo dane ho Ghana mpo de nyame adom ye nyuma ni nyina ya exercise yeah obi o adwuma o maazi usa exercise be na sen di o pamade di o ye tire taxi truck driver nurse adwuma ye o Ghana ndi ni nyina asan ya exercise sure. eti ye didi ye ni anum so yie no say yen well being ni gina yie a de bia we are good to go very good nyankopon nam sa message we so woni atie no na onim sa dance na eba no obi wo senam we infections ma won pania so na me hunu hwe me sha ase ma me well being ni gina yie ni padua na nkasa ahile me ne ho sure na nsuo firi me ba me ba sabe na nsuo gugu me wo mahemfie ho na ahemfie no nsan bi aba begugu ho me the creams ne ointment ne oils aye enso ne wo ho me sha ase no Hepa Plus Pavi ne Plasmos no ni padua na nkasa hile ne ho sure pathologist immunologist doctor bia sabe onim ni padua no kwan onfa so ye adwuma be kire wo se enye nyankopon na wo ya fa anka wonam kra emre be fifi wo skin wow wonam kra anka bibia betumi anyini efise bambo bia ni ho enso nyankopon nyansam nti ode sa barrier no
aba nipadua ni mu a se odidi ye na unya hepa plus pavi ne plasmos bi no no mu a nipadua na nkasa eboawo oh kwan bebre so eni nti o twɛn dai men twɛn men tontom hunahuna men twɛn ma ya wie bi nti onkoye 1 2 3 men twɛn ma bi nti nkase abcd at all times see ebegya tum na na se engine tum yare na mframem the fact see enka say abcd ne nkyerɛ sɛ eni ho eni tie na no munyansam no na growing up obese dro mu chia so anom enye se uti ye oya wo enye se obosese wo wasori anopa no benum ansa na obekọ afuom ana obekọ school no obenum dudu na enkyerɛ se ye yare o but no munim se dia wo ye nipa obedidi obeye exposed to how na we nyina awie na bia bosome bi achi na wotwe be nsia ekọ ne wotwe bi achi no ni asan fro so sa ya che ye be sawo it is a brand no say obi be ko hospital na edisa okọ no awu awie na to de dey pa enti ye tetefo no ye nta nkwa yaresabia ye de atete ye free tete adan ye dwane free sa ade that's it iti amasabe won kra na nkasa se yetumi nyini e wa hoodin mu tie we yo esuno nyini e na suno se wu nyini wa hoodin mu ubetumi anya 70 years na udi 20 pen wa hoodin mu ubetumi anya 80 years na onya 30 no wa anya hoodin bi o eti denti na yenya na nka yesi yetumi nyini e wa hoodin mu no ene Japan fo nyini wa hoodin sen yen because de bia no fra bibi tea de yen fra na haban duro no no fra ni tea enti all smoke kra no obi obe kakra no magusu ma na ohoro niema o no mani ni padua no well being na gina yi mesre wa wo tie ana wa wo hwe ene de men twen me nkase abcd na abenti obon say World Health Organization through Ministry of Health na Ghana Health Service ebe kan afa na ho so me hwa wonim papa wa anye bible so de onim papa wa anye no eye bone kase me ma me a wo tie me hepa plus ne bo anya din 20 cedis baako pavi 20 cedis plasmos 20 ne mi ansa nyina ye 60 vet part was so krema mpon woni e ben ho ne de ya no mo ato adi askoma mpon statue run about ne so hwa ne mi ansa nyina o de ma say 50 what so tay enti ko pebinom enya wo nko a especially o mano oba wo SHS Mr. Romani binumo to pa no ho to bi mane nom enu ye odifo nkwanta bi sa choice ayo se no de se obia on choice oba de so no de nsuo no na se to pa na no ye den ma no do ba so odifo nkwanta bi sa so se to pa ye no eno so no no so pe yes e me dia mi panim ye no nyina abo me dia ni oba wo SHS a pe bi mane nom ono kwa de so ndru 18 a o mene ba akwan for the whole day because yare ne ba enyi ye mane mfiri mu o bon ho ka we SSA auto provisions mano no hepa plus pavine plus was money be sure or you exposed to how be brain me the numbers way ma fato 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and a 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manone o pese adi no e bi brew okay me number is 0542 807 907 907 0542 807 907 mesre se obia be kwa akopɛ enuo miensen bia nom sure edura me menom no minim professor se wo KNUST a omofani agro minim a doctor for mpanyimfo okrum ha hepa plus pavine plasmos a nurse for a driver for mesre wa wuti men kanse bia ye bu esrem ni aka ma ho nya diansa na ya for so ma ho ayedin ose ha eye pa wo de me mfa mani pa no ye hwe doc
omo ye miss de ma nipa no tena ase osenana na minim se aduro de tumi ya magical things sa o minum bi so na mi hu se yesa oso hu se mfifre bi free passenger ya sebe yade akọchiri mpofri mu no ote hosa afedie sima be numachi ose ye betumi atena ka ni mama yakọ yes ofre me ozi ye adepa ben yen na se ya ye hunu nana no ye nurse a mesrew unua no mu num binya hoden because nurse no almost very exposed na no me konfa no che hono me pie ye no na me hu se omo ye very exposed very so one mama won well being ho yeah I'd rather for so exposed nana obi anso fubi ye bo wa hu ka sneezy omo so bro one sneezing ko sabi udi dia fa obi kura to me spete na ka na ko na ese abofam enokre ho a driver for bre Hepa plus pavi ena plasmos misro bovra be bia twan aduru okwa wo se won so pa bianom bia yo ba o menses for some month niema o yo bema o mema sem no nkoyi weekend ne asimu awi bomoden se obekwa akopa bianom efru tiri so besi una so ahoden emra se be ya yare matwi mfa osuo ye de message nyina no no na emom ye ka we nyina achi no mehu meto so sure koso amu aninye okay de ya yo bema weekend e bia be bibi kakra kwadu wo ho afa bi tutu akiri very good yes o yo ba e bia won so pese wo kire se nyankopon na bo fa tadwe kakra tutu akiri very good amasisi efia ede eniji aba eniji asase yeah oba no wo school no memo adwen koyo so yetumi di kwadu tu akiri nti eba no onka ho eye well being no asem ne ye ka sure de ye kan nyina ne se ma oba no ho nye den eti SHS for nom university for nom even JHS almost exposed ma o manya hoden ebetumi a anka esisi dining table so say the way sisi hey media no sa na sie yes enti me sorry ye hon mani din kan hwe madi kan akobobia nsa yes seven nyonko muslim bi frɛ me time no kra de Ramadan fasting time ni mu o se wallahi nana media ni chingoro na mdi tu etri yeah wallahi de ka wo doctor I'm for formless no wow yeah formula wo hopa formula wo enti weekend mu aninye kakra ye bre from Sunday ayedwuma sa kofi atna unem kakra unya haban bi a wibi sure natural yeah Hepa plus pavi ena plasmos oye fumu sanfro obi wo horma ne sai ni titiriti obi tu ase twetwe no Hepa plus no pa no odi enom se ema well being ni mom enya dwuma ma obi wo horma bribia ne BP wo soro oda BP no so enso enkofom nya Hepa plus pavine plasmos ne nom we no ebe ma wu ni padua ne mom aye dwuma dia ma very good enti ne se general well being good obi wo ha ye funu na ye kese obi wo asrade tambi agi ni padua na boso mesrew ko pendro ni binom we yan ko pebinto ye ko pebinom ne bo anya den 60 cities obenya miensa ni nyina drugstore biamu ya sanso mana ye dese se untumi num nsuo na se de betra ha ma no nom to paye we yi ne de miensa ni nyina bia mo de eno ano no simple menti bi ase mi hiawa ne wadi nkomo fa number de ma me na me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manone mesra wo su hia pomodin 0542 807 907 0542 807 907 Hepa plus Pavi Plasmos.
apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada we in field you nka ho. Our pharmacist and herba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDIG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free se require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. Wo ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Medimafo Herbal Clinic asane nyina. Medimafo Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu eye me diagnosis no. E de be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔkora enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nkɔ hɔ emu san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kora no awo nso ɔte ne tɛ sɛ ɔba wo hia wo na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no kora wo nyi sika no agye sɛ nyinsan na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wagye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement wo yɛ bɛma na wo bɛma no so a wudru hɔ no ma wo ma woduro 5 days na hyɛse pagya ne mu ebe pagya ne mu a kosi sɛ wankasa sansa wo pɛ no na afɛ wagya duro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ɛne yare nkae no ɛyɛ no kokokora Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o man yi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben Sofoline alignment ena tema wo benya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban
future. Me must me pow. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. E no mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Me kam kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Ewra last meeting men hu wampa wodi bisawo na sei die yare nkitinkiti bi tete me what abra amuzu herbal clinic ndro wo ho na wo he pote me sorry anopa na mahojo maposo nyina ya meya eni wo hia amuzu p ebetu ase one time eto dan so a na meyem keka me metine me mu kra enye yi afei aduane to meyem a na mewu wo hia amuzu k na me so mi oluma moja ntimi ni afurusane yi de wo hia ni amuzu garlic bitters na amuzu herbal clinic ni no wo nyina ni debi anya wonte amuzu herbal clinic nka yi owo amuzu herbal mixture so wo hwe moja mu ye ka kire se wo malaria nim amuzu herbal mixture na mom hwe se oba wanyem oba tan ya wo ba bofra nufu ani akoda wo nyimfie dumienu annum bi wo pe ho asembusa fra amuzu herbal clinic 024 77 76 74 3 amuzu herbal clinic mawuji hiyo chalo FDA ajidwedi nkrato yatum gadget master no na hina woto wo phone accessories and bluetooth speakers ya ebokora tesa no wa hwe woofer papa bi nso so makachiro se wo pe chargers hands free any other phone accessories quality papa dia any be home na me to bi ma o na chemba bia woto no no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ni wo fofofo hwe hip power chargers hip power hands free reckless chargers and in the airport and the power banks triple power chargers triple power sound bar triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. All kinds of Bluetooth speakers. Would you ever have receipt on the mameno? Say a Joe Wusu Bempa Enterprise. Kumasi Kajetia. A Honda water with phone accessories. I don't know what this is. Sabahunu. My mistake. Oh, Sabiko Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary. And for sure, no TD no. Now, say, Crady, a Joe Wusu Bempa added 90 electronics. Abeka. Oh, Wusu Bempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. And we're doing 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, your quality
quality papa. Wo Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building no, the first floor, store number first FM 0607. And the old Kejetia KVIP and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprises wo. Afe wasanso opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anase Frewan 0246 331414. Anase 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa bubuano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyemi ni me fiefo, enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hya. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hya duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Eni akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mesha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House, ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejodi nkratu yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Adafo yadamase yakoya yaba. Aha ya 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie ena wasuguso a ewia wutie ena wiei o hwe ye live ewo Facebook de so. Ena wiei ewuraba ye fe ne yakwa adu ene wo yenim ha. Na ewurai ene wo kire se ninua ba wafrim. Ninua ba na frim. Na ninua ba ne mamiensa mema mienu oba baako. Akwada woka ho eye Sandra ku afiriye. Sandra ibo ku firifie. Eno okokofa owura bi e friend Bena Boy. Apart from Bena Boy no omu nim din bi aka ho. Monye research entries be ma no mpeni din sisi amame. Mo mpeni din ankasa emfa mame. Also they say Kwabenadu. Kwabenadu. Muntrezi din emfa mame. Bena Boy eno onim se ye fre krachi. Owura yi efa nkuntra se kwa so ebefa odomo de hye ene akwada ne nyemon. Ode ne nyemo ye no ode akwada ne kohye ni kurom. Ene ya wode kohye akwada ne woni kurom nti ofre ne wofa. Ni nuanom ene gi sika edi free di kurom ho. Di ye hyenti ade kakra ko fa ne ni so wo hodo na ode sa ba akumase. Oba beduru ye ose maba abusuam mfa me bone ncheme. Makwa waba munso mimu na momoa me. Yes ye ma ni sika no onye we ni ade ama na hye. Ye ma ni se no onye we na hye na ose afedi obi sua adwuma. Ene ye de awura yi akwa akoto adwuma mu. E wotafo ha. Osua na adwuma. Ene ose sa Bena Boy ne hwede ba enti ene ye te sa de a. Watam ne ba no Melissa e de na akwa akoto Bena Boy ne so. Ena ne nana se da bi menti ase. Wabra mi abre wa meti ase. O maame no moti ase. Adenti na sese okoto ba. Akoda ba ya ya akrafo. Ye ntoye ba ya ntwene be ma so. Kofa ne bra. Okofa ne ba na ose ne akoda nana me de ne chew. To de akoda na mane nana. Ono mo a na hwe akoda yi eya akoda ne hu bibia sa abre Bena Boy bia ni o. Ena awura na kofa mpena foforo. No ne mpena na pie. Yeso o mo kopa aduane adi. Ena accident koko siye no omo ka akokọ share ka ase ene ku no owu wie ya ne papa Castle Bridge edi Bena Boy achi odi na ba fie se we na akua ne wo ye no enti wo so oba ba chi abusua tama incident ni si no oni ya ti afenu aba ena odi 5 million buy afe oba no okọ afedi oba bie wa o se me fa akwara na kwa yaresabia wonu beduru baabi a o ka kira abaya a wode baaye ne se
ma akwadaa no case kan kɔ fa akwadaa ne bra geto ɔde akwadaa na aba geto kɔ ka kyerɛ wabusuafo sɛ wɔn mo pɛ Melissa wɔn mo na geto yɛsi geto no ɛhyɛ Tano so housing was ɛhyɛ housing Ebuakwa housing sa geto kro no masoma patrio sese ya Ebuakwa police command and now we are the commander at Ebuakwa housing ehona Bena boy say ebusua yi pe omo de hye na omo mra geto ho omo ko geto ye ko ya ekosia Bena boy a oso won de akora no omfa ne ma won okay eye won eye oba bado ba ba fa ye de hye no yenimu se unim za yenimu akwada ni wu ye nyina akura akire no wo ma ya kosi se Castle Bridge do ba ye enti se sabe sa abre no akwada na enya hwesofo a enkenye wuo no obewu nka aba betu wo bi enti se wo de wo be fa wo ba eye sa kwan wei so ene ye fafa ba da o ma frɛ Bena boy no na yese o ye ne humre ntuasem Krache obi nka sɛ yɛ oba but wan hwɛ ya saa kwan wei ebe mu anya asem akwada wa be fa no wo obi nim ba bi ade akwada ya kotena enye nipa ba akopɛ na ewu ene enye nipa ba akopɛ na nabusua ne nipa me miti wei me firi me papa abusuam efiri me maame abusuam me papa abusua ntumi nyeme moso ena me maame abusua ntumi nyeme until say me manyini ene me decide say me hwehwɛ me papa asefuo bio me hwehwɛ me maame asefuo bio ba sa kwada mfinhia nsia won hye da nyan papa na wo mom okay what about Bena boy akwada no ebia waba be fa ne kura wo kwa akokuno what about ebia wo kwa akokun akwada no obi anim nachi nti nachi nyira wo de yamfa ne say let's assume without admitting say akwada ya waba be fa ni adwomboni bi na aba trim na waba be fa na kwa akoye sa de kro no adenti na wo mpese abusua no be hu akwada na chi se boni bi ani utrim a wan hwe ya wasem wode bato de wasem de ebenya asem Bena boy panyini bi be krachi we ya wontu defo because wan hwe ya obenya asem enti adofo sese ye ka sei ya kwadu ono ne wa hai na me ka ekire mo se asem bi ene hini asem bi pono asem bi ene hini asem bi pono mprempren ya ye ka sei ababa awano in the year 2021 ne nananso akai date no kama osenda ye 13th October ena akwada na kwanhia esiye 13/10/2021 13/10/2021 afei na akwada ye ka ne ba ho asem nti bia kwasi usu o around there ene mfie mi ensanso ni 3 years ni ya se 3 bi wo ho se 13 wo 3 so a years nso ni aha me de date na me bobo nya numbers kura asem date na me bobo okay enti awura no me ka se memamo ahwe ni videos ni bi memamo ahwe bi edura manfo so aye ka aya anom enti odi ahwehwe tak 102.9 FM na mama bedwafo ensemisa kwanya wo sasem we ho ade a emrante ne frɛ Bena boy no ka yer memo wono sa kwanya no no wono mo aka ewa afidie so de akyere me enti hwehwe tak 102.9 FM otek 102.9 FM so hwehwe na so ohuna wadama enkoba ye die sasem ya ye kan mema wo hunu bi na yehu na hunu die ekoso na wahu ababua monfa video den to so emfama cheat on you and disrespect you ababa wana ono na ne ene
Melissa no. Being single is better than being in a relationship with someone who lied to you, cheat on you and disrespect you. Yeah, that's it. Ade we nkwana mo. Being single is better than being for different toto so native hunu ewure ya me ka ne ho asemi na yehu sene etie na aboa etifo akora ni o oi ya sam ketua o mame o ya sure say mo ba no tie mo asem oyende onwoye no onwoyende na ka asem bia wontie no ntie owuye de oba fie na obepa acho nde ojoy oba afom ojoy nde o diska ko didwa be ye aduane e ma ye di bibia utimi simene ma osine na nema ene wa ankwa adwuma da wa ankwa adwuma wo fie me na nema ye fia wosi eye bibia akwara no Melissa na wonhwe ne ye paacho me yesto bibia opebia ofa aduane bia wo papa nda na obefa no kra no wadi serak awia wadi serak wona na kra mfie nsia wada so di serak e ma me ye nam serak awudi ye na wan bepa on ye ma ne oba no ne ba ne ka se wada so di serak na me sia wada so di school na me de ne kono o pe kwan wo mu kra wonya kwan Roman sisters so obi a wo kropon bia mo mfrɛ mi sa se o pe kwan a din pass obenya kwan wo mu school na me de ne kono emu kwan ma fa part time teacher che aduane me bra soft me o de se nyo no na ade na asem aba aduane pa de empaye fie me ton mo me biscuit bi calipo bibia timi di coke bibia e wo ye fie ho o bono me mono na ye den na ene mo call get to ho na bena boy no odi bo ni nkuro e wa assembly man ye nim se won hwa akora ni ye wo bro no o makom de no ni ade de ade wase me ma akora sa na o kan ye call ho no wase me ma akora na aduane ni me bu akora no entimi wa fa bi kora so wo frɛ na wo gina akora na ti se kasa wona wo frɛ se Melissa won ti se wase kasa me na vai da bo me boy ne na ka kire no wase kasa me na vai da o ma aduane ni wase mo pa mo mfa ya chimfrɛ kropon kro ni mu ho obia mi sa ne se antivida ene ne ba maame ya aduane wo mo ho kire wo mo wa aduane sem ho na asa no papa no me pa mo chew mo timi de ne number ma frɛ na asa ne papa ebisa ne se wode nkura ne eja ame no wono ano nkura no de ade nam de ye nkura no papa no be kama sem a kire mo frɛ kropon baby obia mo mi sa kropon se maame ya ene ne maame efi aduane e na wo ho me yesto no aba no abeyi di ope anopa ni milo eni ni dosi anopa mi twa ni tin ansa na wo free school ba abedi milo meton milo enti wo wu gidie mu no de ne beba e ma wo ya akwada no sa de we nyina ene kratch ne betumi afa sa akwan we so abefa akwada me na me ka kire mo se mo pa mo chew mo pa mo mfrɛ kropon krom ho my kropon foni ma dance enka me ho asem ansa kra no mak arofo na champion we akwada na ne maami ni nie no onie abaya ni nie na se ne mdi nkan kan ye no obi a bewu no ebi nie enye meba enya asem ketua o enya asem ketua Christopher nana kwa go feed akono o se nana Krobea we di odefo ade body pair nie assassin su di ade o assassin di ade would dombeko nana champion abaya we na ewu no wawu hey why na di we ne to so gunya ho benya hwan we obu sa obetna so na no sa me anu asa di we ne atoso so onim de mpe kachika akrana omo eja na odwan na
papa na wo dware twa brobo ba ko no he pagya na ni hwe nkora no papa ko asoma se yo fa nto je man he na akora wa ko tafra no so me de ma beri me de brobo we mo pa o twa yo dwa na ni wa ko tafra no so wo me fa ba me de ma beri very ti ba me obani on ye kose mashra de ai na man for about Facebook no so de one more shapa YouTube so sa one mu kofi yeah you we free so why you we free so na yapon ebe kofi why you we free so mo me fans mo nyina ye mo fe yɛmɛ na ho nkyerɛkyerɛ ɛda so we deɛ mamamfo na nkɔ ɛda so enti ɛno no awia mabɛdwafoɔ bɛbam mamu obiara sima no ɛnan enum na ɔnom ɛde akyerɛ wɔn mo adwe asɛm yi deɛ odi akyerɛ mɛfo agya na yɛnhwɛ na yɛnhu deɛ yɛka ɛde afa ho mo afrɛ bɛna boy mo ato nsa afrɛ no deɛ nti na bɛna boy ni ya deɛ nti ɛnu onia sɛ mo afrɛ na ana deɛ no ɔka enti a ɔyare deɛ na de na banti deɛ na abanti ɛma onia Dr. Dawood ɛna Dawood ɛba hospital ano awie Dr. Dawood nyankopɔn nhyira no ɛna awie sɛ wutie me na sɛ yadeɛ abɛkɔ so abu a onia wadama mana moto na bra eje sokrapa edane enkane na Metro FM ni wom no saa da no amu ena sesei Dr. Dawood udini dwuma ifri ene yade a abekɔ so abu eye sikyire yade ene ehunu de wanum bia fine nanso eda so ho sebe yade a abekɔ so abu ye mojabro so eye stroke yade anase enemu yade bi na etete wo akwanya no abane eye ulcer ana prostate no enu anya kokoramwom enam so ma sese kura ye de rubber akoto bemem sebe oba wo pa wo ana bema wo de ne da fom bem ya wo ye ne hwie nya yie akwanya no ni o Brad Dawood Herbal Hospital na wo ba onua papa ne waduro odoma nkoma chenade eye bibiduro kan odi bi beka wo mwanyu ahoto wate sese me pa won se ye apa ho emema no omo mema nsore no sese won mu si apagya o se wo pesa won so de ye sa je papa ne number eye 0244 886437 0244 886437 ene ye ya wadanti wote Hepa Plus doctor nka odofo enuo na enuo papa na ka ho asem na mebusa ne nsem na wayiyi ya no ama mo amutie mu atebie no memfa nya kwadwere o mana ma otoe na wo de baabi eton waduro bie enuo ne ye miensa o enuo na ye miensa de fie som tre no ye miensa ye wone topa ye ene ye woni nsuo se wonya bia onua memfa nya kwadwere aduro wei tumi boa emma srade tamu a adori wo nipadua de mu ohaw biara aba nipadua ne so no se wo dwene well being ho a I tell you yade ne ntumi ni usunkunim da ene ya me ne wo ka sei se wonya fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos na se wo boboa ebeboa wa manipadua na gire yie se wo mpese yade betwi afa oso ana wo mpese yade bi du betinsie do ana wo mpese yade bi beba pe Hepa Plus pe Pavi na pe Plasmos your number is 0542 778572 and 05913678898 Medima for a bar clinic Dr. Time da so owo kumasi ye abu akwa agogo onua se wutie me na oba abu akwa agogo a papa no oso the time beto yade de so ama wo wode ye hepatitis A B and C wode ye stroke yade kidney mu hawo waye mrempam infections na hawo wo low sperm count na wanya prostate mu hawo awo ho asem aye wo den da bia ya wo nko na ati wo ni paduam onsabuo mu nso kura anye fabrodo tetewo wode bra Medima for Herbal Clinic dodo na bon samra na efre papa yi Dr. Time da so yeah o yade tete wo no fre doctor no eye 0244 774282
ɛna 0245 61 6336 ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofo alignment ye ne multi home ne di animhwe se oba ha ye de nuane ya ahodenuo ahyemu matonchom ene san yade ene se wutie me na yade bia bekɔ so abu awako a enkɔ a onua ode ma na amoto mempre wo ho na bepe ye nuane yi a ahodenuo ahyemu ma ne san ye nuro no bepe bi wate bepe bi na wode di na ye mu wadie no na esan yade a no your vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahye nuane we mu ma enti ye de yensesi ye bo kasa kire wo se be kire wo yade ni mu kire ye na ye hu aduane ye yeduru a ye de mu akodi yeah Sofo line Kumasi ye alignment multi wo mu hwe ni mu ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 by Grace Medical Center. Ye wo Kumasi ye abreman osai kwadwo ye be DVLA office no. By Grace Medical Center. And adwuma yefo e ma fefe na me chiama na e wo by Grace nkwa me man kan. E ma fefe amowo by Grace Medical Center. Adwuma yefo me chiamo. Akire nyambo efi adame ameba ho. Mentwe ma Saturday kure nu meba wachina. Enti fresh for Yankopon hira mo wate. Therefore nyoma Yankopon ka mo ho pa. Ana obehwe manim. Zemni bi wo ho. A doctor for kure tufo na no se na ma me na asi tumefo. Na me na asi tumefo. Be ma wo mpesa o pressure beta akosoro. Na tambia o pressure be ye normal. Fre by Grace ma me no. Na untu safu ni bi. She free ho he. Sa me bu fu se de kra me pressure ankosoro da. Consulting we free consulting. Ena no so no se Ghana no se ne ayeri nti ubehu bi wo ba bia na ma pressure ba fom je number no na onso free bi we ya by Grace panyini no ne number 0244 97 6805 0244 97 6805 na ya yaresabia ya sayade enti wo hawe hawo no onua bra by Grace ni enhwew ya sheda yi memini dasi ho anything fa wo se ho ene o se achi nam problem aba ho uchi usi emoja wo mni o ma hyehyem ebia piepie ho yenye scaling na polish ma ho eduru Saturday ye free teeth and gum screen problem wo ho a ye ba mu aduro dia solve eno na abetuyaka se wo wa ani ho hawa wo hwa de a wo hu eso wo hwa ade light computer TV phone so a na wani so wo asentente ya toafo wani ne so asi asanwe agu so akwada ne posa na ni sa na ye ne ya eno so Sunday ye free examination of the eye we no so free wa from Monday to Friday da bia ye adwuma Saturday Sunday ye ntena ni nyina ye adwuma breman osai kwadwo ye be DVLA akache no free number na me de ma wo no na ye ne won kasa wate Ejawusu Bempa Enterprise ena wi Ejawusu Yankopon hira onto won kwanam onu adwuma yefo ye dam asese moton accessories phone accessories papa so de magana fo onu a wutie me se wutu phone so ton anasa wo pe phone so accessories won yoma wutu phones accessories so ton ana wo pe phone accessories e de ayewade e bia nkrunkumu a ba bia wo beba wo benya papa no eye Ejawusu Bempa Enterprise the gadgets man papa we na ma 19 cables ne chargers batteries watch rechargeable fan power banks no amount 19 no iPhone chargers and then the airpods e de aka ho open media 7 airpods soundbar any woofer obema obi open hands free chargers cables e-power de ni bi obema obi open triple power banks chargers cables speakers obema obi open request chargers battery airpod extension socket obema obi mo amope original iPhone chargers ankasa ene ne airpod ene ne bluetooth speakers ene ne headset no on na ema obi mo amope bluetooth MP3 speakers no ni nyina Ejawusu Bempa Enterprise obeba Kumasi KJT a
Dibaggio abro sign first floor. Ana enka ne kejetie mu ho tete wode no old kejetia no baabi a KVIP de wono o wa hye ba ko takrade efie kuma trotro station or MTN office no friend was 0246 33 1414 and 0266 100 400 Eja Owusu Bempa Enterprise Onona Oye the Gadgets man Enawiei awodadie munchia enkoma wo ye frao maami adwoa ye boa adwoa Ghana memua na afri na sese die udi udwuma ewo Israel abutimemu adwoa ene wanya afeko edi aka onfie ho na se wudi wa wodai maame mesre otwedi ampon ne nshira ne nkwa husan ene na sumdwie na ho bambo se baabi a wo bia no entoso. Happy birthday to you adwoa. God bless you. Kofi ana afre bena boy ana mpacho an mpamcho bena boy nie ma mu busan bena boy onie a boy we o ma hada akwa na obeka se wi ye dom no oseno mebwa pa batinyo no nye wi teacher akwa we akwa we di obeka asa asem we no wi e dom se ko me kra no nyese wi no me de ne se akwa nu wi ni se me ko nu wi abegini tabi me nu wi ambe majuma sa kwa we na America no enye ono a o dabi na maame bena boy no onie onie oya adwuma be pacho minimum adwuma oye no obi one mo ba wo munim hwefa no wo firi hen ya so firi sankole na busuafo we pacho minim ni busua ni bia enti sese so bra wanim se wafa akwada yi e de ne kwa munim ba bia mo kwa akopɛ no apart from get to work pacho debi krachi ade na ayesa ade na ayesa Kofi wa frɛ bena boy ana mpacho enkomo be na nidi ye ana me da se na wotwetwa mu no na mamefo iba ya nimdi o masem ya o mokan ha badan yen ye frɛ bena boy na medi asem ni nyina to nanim na nkyiremu a ode be mamefa asem no ho de wanka bibia de obusa amia ne se o mobaye na o manka se enye me bane akwada no why na ebusa o se ye bena boy okay to aso ena me si da bi o monka se enya oba no na emum se akwada wo ne maame fie ye wo kwane e fa so ekofa no ankosa na se o moka se oba no ana se enya oba no mu mechire mu se enya oba no mu gitum se ye oba no prekope nti ebe hiawo e wo take hanum nyame adomo a ejoada ye no ye joada e besini twa mu ya ama wo gitum mu se obeba nti ye gya ye maame mu kwan ma wonom koi me nyina ye watwen mu a ye twen joada no ampa ejoada na no panama mi omonso ebai na bra no ndu boy de konem pa mu so no na bena boy mai nti me ye se me frɛ no na mahwe baby a ono nso aduru sanse ma me fo na betina ha che na enumu ena me frɛ no na se wanya bufo kase pa anya asem ketwa ne o kan nyina ne se mami ahanom oni brebi a wode ba ha no ma ha ne ma ha chena bena boy no na mami masema ono mo kano de dika mo hwa akoda ni yi ana omo de kontin hini bi abananim omo abeka anye yi enye ha ana odi aba ebe yi na sina no si kasa no ompese obe bibi se ye ni o take for na ya frɛ no ana ne buafu yen nti no ni nchechemu bi a odi mame oma na okwa akoya adwuma no wonya sika e de abehwe ne ba no ne hia no ti hanom de oma ne machina nti be 30 minutes time na number for san frɛ ono so frɛ ya o kyerɛ sɛ o ye bena boy ne ofa na de ono so ka nyina ne sɛ ne ofa ase ne ma ha kyena na onamu a ofa pa no ofa na no asɛm no e ma me kra me ka kyerɛ ne sɛ da bi sɛ o ye ofa na sɛ ofa bi sɛ ya ne afutu be papa be no de be ma ofa ase de asɛm ba fi a ofa nkasa sa nti sɛ no kra sɛ o ofa ase pa ne bena boy de a opanyi connection bra biem na wa asɛm a wo kan de ofan kasa sa me kan sa no so ka take on ene edisi wonu ma ede twen ya frɛ no onye na adwen se oba ene kan ho bi awie
yɛde asɛm no bɛpie w'anim ɛwɔ afidie so na ɛbɛ afidie so matere nka ɛbɛ afidie so no ɛberɛ a maame ni gu so a wɔka no asoma na number foforɔ nso frɛ ɔno nso kyerɛ sɛ ne nua bɛrima ne bɛna boy na ɛfɛ ɔno yɛ ɔbaa maajo ampatwan ebi ɔno deɛ ɔbɛka nyansa sɛ ɔnkasa te so ɔfa no aha na ɔse ɔno nso anya abufuo kɛseɛ na asɛm a ɔka nyansa yɛsi ne nua ne yɛ korɔmfoɔ no yɛ wini na yɛso wɔ mmerɛ ghetto na ne buofu na mɛkyɛn sɛ yɛ obi anka sɛ onua ne yɛ wini na sɛ ka sɛ ghetto a ɛdeɛ na ɛyɛ no ghetto sɛdeɛ wo ne true color na ma ɛhu sɛ ɔyɛ antennas ne baayɛ ti sɛ obi te sɛ ɔyɛ antennas ade na bɛba ne tirim ɔyɛ adwuma wɔ ayaresabea nti obi so to ghetto a nti ɛdeɛ yɛ kan sɛ baabi a ɔkyerɛ sɛ maame ne mɛhwehwɛ ne nana no ane yɛ kan obi anka sɛ onua ne yɛ korɔmfo anaasɛ ɔyɛ wini ɛnoa mu na bɛna boy na nso frɛ yɛ ɔfrɛ yɛ anano asɛm a ɔkan sɛ mo dwumadie ne ɛkɔ so ɛnam sɛ mpatwɔn nti unkyire mu bi a wɔ no ɛnkyɛ korɛ bɛfrɛ na nso deɛ ɔwɔ ka no waka kyerɛ sɛbi mpanyimfo de manimu a maame nkwasi asɛm na wabɛtena ha no mo a wɔkeka no ɔno deɛ ɔnyere ne ho na wɔnkeka na ɔkate kɔ no bɛna boy no bɛna boy ano asɛm no krachi ɔwɔ panyini bi a ɔmfrɛ no na ɔntu ne fo firi sɛ deɛ oyɛ title bi da so a ɔho yɛn kansɛmfo me sɛ obi anyini sene me na nipa no fa me sɛ meyɛ ne papa meyɛ ne wɔfa ana empo sɛ me wɔfa ase bi kura nyini sene me wɔfa ase bi kura nyini sene me na wɔde saa title ne anidie na ma me sɛ ɔfa yɛhwɛ de yɛbɛpie firi ma no aba endi sɛ onya ɔfa bi na ɔfrɛ tumi kan saa asɛm wɔ kyerɛ kofi a ɛno ntɔ nkyɛn afei awuraba a yɛse nɛɛse ɛna oturu kɔla yiyɛ sɛbe wankasa ye na wo yɛ ɔbaa ɛbaa yɛ wo frɛ ka bio obi anka sɛ wo nua hyewi ɛna obi anka sɛ wo nua yɛ krɔmfo ɛnso wafrɛ wo ka bi wo yɛ ɔbaa kama will deal with you wo yɛ ɔbaa kama will deal with you emra ebo wiase ho ban the natural mystic law ye frɛ ne kama di obi di ye wo nua enya wo de no memfa nye obi nzu nua wo yɛ ɔbaa obi di bi bɛyɛ wo enti ye ho no behu sɛ mi nua bɛ na boy di bi ye obi na me frɛ kan sɛ kyerɛ o tek fo no sɛ na ɛya ɛhɔ no maame na ɛse kro no onso de wasɛm no bɛba kama will deal with you afei bɛ na boy sɛ panyini bi wɔ fie in court na wotu saa particular krachi fo na ye ya ontu ne fo krachi tu hu fo okay yɛn hwɛ akɔda ne ye let's assume yɛn fa ne saa efiri afeko beduru mfie nsia na akɔda no ɔte wo nkyɛn akɔda ne maame wu ye na mfie miɛnsa nie enti saa mfie miɛnsa na abɛsi atwam koro no na akɔda ne te wo nkyɛn akɔda ne di mfie nsia wo wɔ ho kwan ɛyɛ ɔba na mmom yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛfa akɔda afiri ne na fie ɛnyɛ saa kwan no no afa so enti so obi wɔ hɔ no okasa kyerɛ krachi wenu obeti a onkasa nkyerɛ no krachi wonsam na wo keka no hwɛ ye na wo ye mensem bia ye kugyawo yen kasa saa we don't talk like that yen kasa saa oba wo ne na wo ba maame abusua ɛna wo ne wo no mo twema nso yi ɛna ne wo mo twema nso yi krachi yan ye ba asem mu a ho ye ba se asem begina asomdue beba afane afantem ekira bi hu maame kuradu ya betumi afre na asew uhu akwada ne nana ya wote abrewa ya wote ya wo betumi akasa ne ho sese ya ye kasa wo be na boy ugo hia maame ya wo ye store ya wo betumi akone nkyɛn kora akobɔ ne din na nka beso akasa no untumi eye die ntia die sie ntia wani mu ante panyini bi nkasa nkyerɛw panyini bi enkasa nkyerɛw because won sɛm a wo keka no menya wo ho mrante sɛm dodo na ye ho me ya abrante a ye beku agyawo
Dr. Amanko Akwaba. Yeah. Oh, to say. Otwedi ampo nyango pardon. No ye na akra mo so. Yeah, yanso ye hoden. Da Awurade ase. Yanso ye hoden. And na wiye ye shia. No correct. Na Awurade fie heba center. En ye wure yi. Na se fi bobua we ye wura mu a ye nim ene pa e wo se fie we mu. Awurade fie heba center. Hona yaresa o. Bia yaresa no mu kire me metie for doctor. Akra wo de da Awurade ase se dan dan nyina wo de yankwa maye na da bia nso da bia wo de ahoden isi ahomra na ma ye sore a yegina na so ye Awurade na ye. Dane abre na abre bia na ye ba Uteka FM ha ye be kasa. Ye kasa ma wo mu a se bi wo mu hodudu wo mu. Se bi obi o ha obi o amane. Di wonu oni ha no kasa yi na de abiduru fo ma ba de doctors fo mu kasa dodo. Na se bibi enkire no. Na bibi kire wa me say akrada me call emergency na hu se nipa ebre wo wiase so onyare abaka so doctor phone ze ukuduru ho a na bo se nipa mobo pa enti ye kase ane ye kire ye kira kwan pese obi a wo tie ye ya wo pese ho dodo obi obu an ho dodo no wa ya ye si da bia hwe yade ye kranko odi wo se man maduru an enko no safo ne numu kasa Awurade fie ba center ni ba bi okumase krodium ha ya kronom bosi ni buto a yedi edwuma ebe transit na se ya wada duru se ya minim se omo tie omo pense mpa tie de obia achimato ohu ya omo tie madam fu wura ya wokote obia tuma manfo atwa wo hia omo tie so na omo tie se omo apom din pa because omo tie amanfo nsem ni wi a ye de apom din pa so ye de etoa so enti Awurade fie ba center Dr. Matrasim dim number na etudwa me sole a na wo hia me no wo de frame a onim kirekire wo nsem asem wo mo bi na Awurade be na me so de abo a meka kire wo number is 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and na 0549 20 66 33 akwaya transi da bia na kasafa etire ho okay mintimi nkasa nya etire da me kasa na da etire da ehu hia da bia me kasa ka betime nya accident wona betu betranse wonsa betu betranse ba utiti dia na se wonka atiasfo na se wutiri wunya wutiase wonya ne tia didi na sabi se esana to afam ba se utiti dia wonya tia ede ene dim da bia na ye kan yade kranko obu o se miti wo mo mbo ba gia duro di adanse da bia ebi kura tumi frɛ bia mbebe so bi was doctor kan be di adanse me so meta amaso wi meta so da manfo frɛ me pa enti wo a officer wuti ankasa ye wo ya obu o kasa wo se nka wo manum obu o se mitina se di dua bi bom obu o se mitini dua me gagaga obu o se me hwefo ma no mani yego sa afo no muntie na momla Awurade fie ba senta magia duro ni bi anya no nko obu o se mani no me hwa ade a me hu ne ye mani so wo me asabre kura bi ada na me ka asabre motim ba nipa ni so mo wo se nani ase ye ne hene eno asabre na ye nkola no mpanimfo de ye ba wo so anso ba woni ase nti saafo ni nyina wo tie mi se wo de wo se mani wo problem mani ho de me kasa fa Awurade fie ba center se brabagia du papa ni bi na fa be ye wode ye hua uhua duro na be start ayi woni so adwuma ene ye wode ye nso ye de soso wo ho na ye be kire no wo akwakoye obu ofra doctor am de aduro so ye ne de mempe na mabusa so okọ drugstore no akoto asdop na de aso wani eno de abroni se nya bone ba ye de na otwedu ampo nyankopon de amaye no ye ya bibiduro kroje na ye mfase kan koka wani no because mo bi ye ho ada bi on compress doctor na mi hu ade akrakro ye me operation se mani ba 1 year 2 year mani na dum wakotena se nipa no nko a ende nipa da sani beko bibini beko no akotena ho ye nipa no ne de se ka kanani no ende nani na nsai bo aba ho na otwedu ampo nyankopon tumi na ho de na ode ahya aba mu no wo kyan se bia fo wesu no se doctor mintimi de bia me kasa wo de woni yo ya na wusuro se ode aduro beso so a me ka ne sa akire wo bikwanya de adi hwan kwa na de be ma ho ewi a be kire obi na de asoso mo be sa de bibi o mani su na tete ameda bi o mu fredi adanse enti so officer da bia me kasa me de me ho de me ya biduro krojen enti so wo ba na so osuro se me posa ba me se de amensi ho aye se heni afo so officer heni aye on so officer mi sa me ma ho ba obi aso so aye ready so ba me je du papa ni bia koye because me ye defe me da ama juice kan ni ye pa adanse no esene se e de adufo be de be ma wo ni pedi adanse awa doctor obi na kire me wo ma bi ba me ho
ɔsɛ doctor obi ba me ho obi na kyerɛ me wɔso ɔba hɔ ma na so ani ya sa aboa wo de akina so oba awurade fie ba center ama na duro no na so na ye kyen sa aboa bi sem no o ma na duro ekɔ wow sa bi na ye pe ye se bi ba daadaa nti awurade fie ba center de so wa wo tire pa mu yade de ene aso yade wo se kaka bi aye o de me kan for awurade fie ba center ma ene obi won so oda wo hwe ankro mo sa ankrofo wani ka ankoda no no dade wa wuntimi na wawu prono sa konkonfo nyina awurade adom waduro wa ya di tu yade na se enti ya transia na da bia ya kan ya kasafa otwedua mponyankopon abode no ho na mesi se kura manya waduro bi ahaba no de okwa wo oba no no kwa ya kan problem kire meti amba ma wo de hwan wo de sa banyem wow ahaba de yenko ya kase ya kanchen se bia kanche se ekogu nsa da bi sa wo ka wanum asem se de ne soro motimi kasafa nua ho sa ekopem ayi afasuo ho twe ayi no adwura ho no no okokasafa ho kasa kira habana habate enti habade ya kasa kire banya ne bone kwa so me kwati adura mbompa etwedua mponyankopon wo na ya hababan na ade habama ese ni dua ban fa habansa ya de mbeti bi ewura se tumi bi ta ya de achi a mesro sa haban ni ense tumi ni nyina na ahaba me de kwa akodua na se me kwa akonu anum menya yare se mfiri mu na aboye because ye be hu ni monyama e benya firi abodiem timeti abodie de mate eno bɔ ne be ne wom ba ne ye ho ewu se bia misi mitim na akora mitim mo obi aduro bi di dware wie wo wi otim ba sa me nko biem da ma be bosom mo se bosom wo ko bosom kwa be ya adwuma ya haban yeah wo di abosom fo bo ka no kra kire wa bosom ni tumi be ya adwuma ya haban ba ono kwate abo ma wu hu no aposansa ne bo aheda ahye ne de ayi bia afefa no de friends ahoma bia afefa na yetu no de ahye wonsam ni nyina no ye hunu ba haba ne tumi ye de ewom nti se wa wutie mi pa na wutie mi ye so ho yade ye krankro se nu fom kokram oye oba wo se ni nufu ne se ye betwa ameye ntwa bra bra di fie ba center ba je duro no bi na ba je duro no a enu fom kokram ebekọ okay uma bi dim ne baba me ho akra no wa trans be 8 years ontimi nante eno apparent to say na sabio ne tuna ye kuru na ene ne ba na akobom wa ya enko oba wa mehwe ne din na mesre no na meso ye wa ha ba di dua me kwat yedi mi akuru kwati ma no kono e wodi mi a me kira de wodi ka ma di be tu so ba doctor ekuru no ko na me se ko so anam se fa munyama otwedua mponyankopon ko awurade fie de wo ba ho na yare se papa wo ba ye de wisu obo ade ensankyerani no ne nsa no nyuma na wisu no awurade fie ba center enta na bia me se ho de enhyada no anu nsisu ho sa wo ba na ye hwe ya de na ye yu nu ama na ade kofie no wa akọ no wa ade bi no wa bobọ wo ba na nsa pe na ho atọ se ye mpusama na fa dware ye be pusama na de dware enti dia wo no be kire ne ye ama wo ana no nso ame nkasa ya abosomsem da bi e awurade tumi na ho de no de adom ya ye de san yarewa bo bi ba am ho na nsa na wo se akora me ba ho no doctor na me dwonso amoja dwonso moja hu nsa ne ko ya papa wasi ma ya me ne mama ya be se kora me nka nchom be o ya adwuma wa donko e se me gi mi pe na me se me ba no aboa me akora oni bi me giye na me ko tumru na me de ma na me ko dwum kototo nu ya ba no ne be ka bo na me ye minu asba wo ba no wasi doctor me dwonso sese na moja ne mi hunu biem wow na mso hunu bia na me dwonso de mo na me se nkoi sama me nya bi ma uti wa ye fresh bone so tumi se adonko so ma no wo hwe oba bi tatam so hwe no amfa nkodi udi kodi e kwabra nkase ma ansa yade ye nhwe bebo so miensa wo wia afene wom 12 months bebra kan na wo kwasa manam so kwa o more years uswa yes no wa betim di agi wani o ha hwa ye dai e mo obi na dawo hwe ne tu yade na sifiri ho ba kon so be o so trans na o chimsi a ne nsu fitaa e pie sa eno na nsa no so ba bagi na duro ba o se doctor se ni nyina furu okọ e mo isim nyina akọ na me se nkoi mwaduro ne bosom miensa na hu se wo ho ato ye kan sa anye se bia ye ka se ye bia ye duro ne nsa yade ntimo o no mama se atu ase ye me dada nka se na nsa ne na ho beto da bi bubonu ne bi na tu ase because ayade no anhwe abanyini beduru 40 se type ko 50 ecosystem mo se no start prostate cancer ne de rubber ko to be mam be man so nya de rubber to be mam o mema sem nyina asem si ho na abo so kasa yire ho no ne nam so sa because footballer or bobola bo se nam se mema hu hia no de ne nsa kata na nim so no afi na ne bo na ni won fa ho ba be man de hia no enti so ye be man na wutie mi ye na so office o wanya enam yade enam pa yade ne so de o se enam wanu madu anu ne nkwa bra ready fear ba center ye be ma wunuo no ye de me se kwadwofo ma ho wo ba je aduro na akofie na de aduro na akosi ja so
no one no duro no ne ama say na to so dia de begusu de agusu no abubobi ubobi ane a kire ominu ase na etu yade ase tentem no cancer na me say na kan ka me nsuo kura na yade boni ni nyina kusu say duro mi kire na say wo yade a chef fridge ma boboni kakra sa o yade boni bi kura mo ni nyina bekuna ma ho ato good obu oliver onum sa duro na ko kidney stone eyi ni free ho aduro no nyankopɔ adom de maaye no de hye ho ye de yesi anya nkoton ba ni agisika ne akoye de amawo na wo bobo untimi nso unni sika na sa wo pese ye kire wo nso a ye kire wo yɛn fansie bi kwa ya sa de wuri sie no nyankopɔn na bi nso adi yɛdai ɛnkyerɛ kwa fa so ɔkyerɛ no yɛn so yɛkyerɛ no da bia no de bi bɛka ho enti mi sa de number na itudwa me sɔre afrɛ me number na yɛ 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 549 20 66 33 da bia akra ameka ma bi frɛ me na ma me kɔhwɛ no ofie me hwɛ no di na me sɛ ja me de me mo aduro me hwɛ sɛ de osi bia sɛ woni obi obɛboa wa mo anu aduro me mfa maduro ma yeah ada no frɛ ma ba frɛ nya siko me kan oti on de bia on no redo da me sɛ sika na mo nya no munyu obi ma ne ntra ne ho a me nyi sika no because magis kana di wo bia duro baba kra na bia wo benua yengu kuru yemfa bi nwasa no duro nso de obi yare na se bia anwodwo ba no so sa da bi ohia nso hye wo miamia no wasa no upru ni bi na obi anka no na magis kana di later obesa ko duna so ja doctor for magis kra na duro na nso wantimi anye nipa be 5 na afra me this week me se so mo ni hwefo bi ko hwe obi titru mama de yare a yasem mo boye yasem pae mo bo because when you oba osuro nyame wo se na yire kana na yire dwane ja no bro oni ni di nyina wankai enti ya wadi fia ba asante ya kanu kro ho so ba ba gi aduro fi so ntimi nya emma ho meso ya nhwe because din say o eya aduro de abibiduro tu ya de ase ti mu ba mwa aduro no numa de be ka ebe yo meka to so wo de onuma babobo mi di ka aka kirewo obaji awaje oni anya fi na kono ebi adu na sata eweke no e wo se na ho pom fa me nkwa hospital mi ko guda bi no obefa hin no aba awurade fi so do mfa ba bia so okumasi krodua mu asesi a se bia kayetia na da obesi ho a odi wo so kokronom ofo kronom ka na ka kire enso besi kronom atwema kwa anworo bank nanim usi ade kroso okroso kwa na busa se ope bosie taxi station ukọ wa de wo so ba awurade fi mo ka se ho na yare sawo enti wa wutie me no ye ni ba bia okronom bosie red park enti odi okro de ofa number na o ba freme o freme kire ye trase ye adwuma ho mfam na mfam odi wo ha oni amane bi da so odi bra so obi do ka odi so ontu akwase abuofo no de nyina abra enu obi nso waya papa wa hwe oba bi school no awie no oba nso o me de nya osase nya oso nam no ye safo nyina metumi safo so bra enu o mom wo twira ya de no ye sama me say adani sister bedi adanse ye agini pa nyina ansem so de office wo nua bi na akora bi na so otwa efom ya de sabio oto asase abra ba gi aduro fama no enu o mom ato motofo ni nyina so na o moto ni nyina momra mesa na munyama hoto na munya mitumi hye to la koto bi na namona emfatamo Monica sa bi so onso o sa ni nyina ye hu adwuma enti ma moya de adi ankasa bia me ni hu aduro me sori akọ o de frame o frame na so o chire mu ni hu aduro me ka kire mu aduro so me ka kire mu aba number no ye 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 already fear ba center hona yare sawo me church obi already di mu amen yada se adofo we ye doctor natural sa na me frɛ no awurade fie heba center ono ne da no didi pa de doctor mankwa sabre wanya number no sabre wasɔre sabre frɛsese ya na wo ne papa no nkasa de kyerɛ wo so bisa no na papa no nyia no ma wo awiai obekɔ Google Play Store so ana App Store so na wako downloadi abapa mo app no ɛwɔ ha sɛ wo downloadi na wura mu a adeɛ bi anipa da sɛ ne ewu hia na apɛ sɛ ɔtɔ wobenya bi wɔ ha ɔda tuaka na yɛmfa mmerɛ wo sɛ wuni phone deɛ a ɛne deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ wobɛfrɛ yɛ number no 059 338 6133 ɛna 059
3391848 na yene won kasa ewia volta drill for nyankopon hyiamo se wo pensu papa atu a onua menhwe ba bia afre volta drill for ye ne betu nsuo ne atu nsu papa de amawo se boho drilling ye ntu wo fie wadwumam ebia wukrom ba bia wo hia na opese yetu no ye betu ne kama de ohaw bia ni ho wa man kwanchefo ebia betu na problem aba ho a frɛ ye blowing ye pump installation ye pump servicing problem bi a wonya wo ho ye besiesie di ama wo ahodwo da aban main office ne ho ne wo e wa ahodwo da aban obesunya itachi man ne doma nyina ye wo ho ye number ye 0244 299 520 and 026643 2210 3p garlic mixture AEP work natural health for ye ne ye aba aduro we na onya binom a natural garlic womunti eboa mamuja di afrusane ewo ni pedua mu kama me pa cho se muja bro so how o cholesterol wo soro we immune system na you weak ota ho na srade asisi ntini moja ntumi mfam koto 3p garlic mixture nanonom na duro ni ye baby eto onu bi akwa abenya bi freyen wo 0248928824 and 0201 000021 Fet homeopathic clinic there ya wa henema kokoben ya Benjo Max company no 18 mu junction ne so hwa ya yemfa yensa nkan nya yade bia na yade aduro ma ya na physiotherapy acupuncture massage ene counseling kwanso ya be kyerɛkyerɛw wo yade ya daw so ne bɛkɔ yade yensa bɛka watwetwe wa miamia ya wo nyina wo ntibio to de bia yade afidie twi fifiri wo nipadua ne mu de wadie de wanom bi de wahome bi efia bɛyɛ ma wo nipadua mbra ne antwi bi mfirim ɛna so wayɛ mrɛ wo mpamasi kyire yade haw sasabro nipadua mu ya ne mu yade a na ani ho haw diabetes ana ulcer wo de bra ye wo mfidie firi India na yemfa mo awo 0244583859 0244583859 Latus Enterprises so wadum aseda house kwane so onua PVC pipes bent and fittings Turkish doors paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WC's normal bad boot telephone shower set complete shower bathtubs, jacuzzi, basin, shower glass, corner bath with panel, toilet throw holder, any water closet, mirror, water heater, any pumping machine, and you ma we here ye papa no. The only best yes ye would any more yamana ye feno, eh the Latus Enterprise for ton. Your number is 0242 61 6585. And now ye I would add your munchi uncle ma menane ye frel Queensley e kuyoko. Na wankasa wo papa na na sare berma ene o maame Mrs. Jemfua Asare ene abusua ni nyina se Queensley ene eye wawoda osire nyankopon nhira osire nyankopon ahobambo osire nyankopon kwa husan se enkan happy birthday to you yene na sare berma o tech newsroom ne banie hey Asare berma Nana Champo. Asare Beni. Asare Beni. We dia me fa de so bre ya fu adafo ba. Brebu we me fa ma onko toto. Hwe. Me fa ma onko toto. Me fa ma onko toto. Asembesi watafre na no. Se mi hu ya na na mka me fa brebu de ma no. Awode die mu nchi ankoma o ye fre o Liza Nana Aba. Hi. New York. United States of America and now we won yonko hima rita ene abusuanka ye onamfonom se ene ye wa wodai osire nyankopon hira se nkan happy birthday to you Nanaba, God bless you Nana Champo papa internet me mouse mami but dia wo kan mesre wadama fre Cratch and Yania Debbie. Minim the old to the four. Sure. Friend, mammy. Ebenada. Yankopon Yaduma, Mihiano, friend, mammy. Mammy, what's the friend say? Oh, dear Benna boy, Nanny, Benna boy, now friend. Benna boy, what Daroma, you fear her say no. Yet the Amamra Mania, and the Ghana Mrani Dijuma. And your best serve say Yamia Dumois. If fear daddy, be a night if free you are that, Benada, Benada, yes, sir.
bena boy bra na ye ne abusua ne nyina ntenase na ye ntoto na baabi akoda no tena ebeboa no akoda no ntena enye akoda no wo ho ne ha ye wo fuyi na emum ekwan afa so be fa no ene se omani hu baabi akoda no ewo na omonti akoda ne nka eno ene abusua yi omade srede wo ne akoda ne papa se de okan no obia no challenges akoda no enye oba no dabi na emum esese abusua yi su hunu se akoda no wote bantema yebehwehwe no school be no okọ hwan one ne tie ntini se wo ye bema se wo bema be na boss wo kura sabre no uni ejiri bia wone ne tie akoda woye oba no untimi siesi akoda no kura ho enti na abusua yi aba ha se onpeso mu akoda na chi ne se ntimi se untimi nyira akoda na chi kura wo mu ya kanfo bena boy so no so ya kan ni etuo ni ba bi akoda no ofiri po etuo ntimi nyira akoda na chi enti bena